na yetio Pramu ato abusiafo ya mamunyina ha ebraso sa sama hodo a yaboaboa no sa Asem Beba Dabi kase boye sinkonya na yade ebesom ewa ni die kwaso na nsam no die edimu akotene ebi enesa yasebofo ne de nenam eho apaso ye betwa asuobosompo na yade yani atre US abrochimemu Wonomo atoaba ama ekowi ase nkunim abotire no Donald Trump ena abusuafo omode aboro na amadodo no a akwakobo na baso emu nchechiremu ahodo no ya de babramo na ya betia si Ghana emayimu enkra eba ekyerese odwani ekyere eye anwologa ya eno ewokuma se kropoemu a krachi bia wanya mfie no dunsia ofrade se Dennis Owusu ansa watre bi si nso ebi wawie ya nkanyame eye adoma wokyena ne maame adene ko eye twenobo akodia senior high school ma miansa bi ato ase no so elezike ya wono twa waye nyame dia ama asem no akwakoye asefem sem Eljonfo ye be konfifi mantemu gomu achase ne be kroro na no dia brofo sem ma ba kwa waje mfrinhia na duonum 50 years sabre dia manfo abon mo kire se electric fo kebu bi bakotwitwa o mo achi na hwe no papa ye fro no ma ne ye bohwe ne ade ani akire eye osofo salefu amwako ne ba bia wanye emfie edunsia ya wode ka kokum eye nkrofo bia aposifo de ne court remande no nipa bi atwa mo ho esa akase da bi kratere kura no enya de omaremba no na aposifo aba abonten ade nsem bia batu dwase asem no entisa ye beko aguna kwanya kon krom na sabra ye ka se de nembrante mienu wo mo manhwe so mpadwuma nyo ne motu afide titamfo iboti so a na wo mo no edamwa prekopedo no mo atwetwe asuso sabra meka se de manfo wo mo ho enso akeka wo mo ma aposifo o makodi wo akachi ensam no doso kakra bi ne apone ede amamo mo ne yantra kwapem se de beba na we pam ne mom tie na sa no so famia se ensam wo dum nyina da yabono boa ane ade akwakoto techfmghana.com na afi abefo ndeta video Facebook ruso no ye otek 102.9 FM otek 102.9 FM de ekoso US abrotimam ni nyina da no ye betwa na ade ato na matimi anya bi na mo so mahwe na wo hwe na wo che na wo franso anya bi ahwe enyuma kwe bi adawroma na omo ebo echi don wansem hudu yi ye de eba beso mo efise wiase ye de dom na botwe boyi vatamok na ewo dwaso ano ne de yaba ye mfia de nie ye nya asem bia da ntikosora na no ma ye wate ne o ma hodo bebrebe different ye wo soya milk drink e ho de papa enya asem keto nya nkase so ya ibi ene ye de ye cafe bia nim na ma problem bia vata milk choco so e ho nya nkase koko ene ye de ye ti obro ma kakao eno no ena vata milk banana eno so ye kama rough adia banana wo mu bia no eye kama pa mema ne kamfo ema so kamfo hedimisa na wiam nya bia enye ba de kra na wanya bibi kakra wo de aboso de aje wano agro eno ano no ahoden ko am vata milk strawberry so e honom na eno ne de abusuafo de sene bibi enya agro kra calcium wom omega 3 wom 6 wom 9 wom ena afei wo ya pani na wonya bia onuma no ma akwada ne bi no no so abono gona ane ahoden ko a ene ko supermarket bia wo kwa wo se vata milk ntina wonam wonya ahodo ni nyina wo de fa bi gogu fridge mu na no mbisesi a no ma akwada ne bi no so anom wonuma na adwumbesan so abue e de aka ho Eljon for perfect woman no na no so ya kaka wo session no so say ye woman soronko a ye so no bo ankwada no daje ankwam ba nyina no gyina ankwada no so tunya bi ma woro mo a wo mo no na bibia na se wo mo hwehwehwebu no na bibia ekofan e de ema wo mo Eljon for your English language basic one kwesi free don ye no so kokwan so kura o apa border people kg1 kwoti equasi 6 sounds na history of Ghana basic one kwesi 6 no RME basic one kwesi free computing kg1 kwesi 6 sounds na creative arts and also sada science no mas nyina 1 kwesi 6 no an ya yodo akura no yenkenkan ase to obra ya working kan no te se de wo twi na nsumfoni nti ewurawura na dwunu mu ma wote ase yi pa na mofra no mofra ase esu atwere preschool for nkwara na esimu ankosi kg2 ye onim resi de ma bo language and literacy over creative arts phonics ne computing coloring ni nyina da ya kan de so mu che se yes na ka team so nti we don just apamfo no ma were ya je o ma tuma je o ma ti so mu matuma no nti kuran kinkan ya eboa pa bo mo JHS one kosi free don so English social studies RME soronko ne ya ye de esom bo bon ye de set exams questions for mock exams terminal exams midterm exams ye de aba montin so ye kira kwan Kumasi dia na ye puto Japan station one en gran so dan so ma first upon your bo number no for perfect series books for penny 0243299938 and 0540755465 yania ya tempenten kwa ewa Asem Beba Dabi kase eso ayemme Trimoda hene nana kwasi wusu echam eni menua Asunaba ohene
Kwabena Boatin. Ensem no enie. Asem Beba Dabi. Asam na nyaba na nyaba duru sɛ ya anya se kan na yɛde etwam ya no ya na yɛde bɛkan de obi kan asɛm wɔ sinipa kasa tie sɛ wantia Asem Beba Dabi eno na yɛduru so no US man no akɔ ɛyɛ abatoɔ sɛdeɛ yɛnyina yɛnim no sɛnka yɛ Ghana hadma yɛbɛka sɛ amanyɔkwi a yɛne di akyire paa ɛyɛ MPP NDC baako ani nkutim a baako bɛdi nkunim enti wɔnom so no Democrat na afei Republican ɛna na amanfoɔ ɛhwɛ anim sɛ baako bɛtumi adi nkunim enti wokɔ Democrat na ɛyɛ maame Kamala Harris wɔno na wogyina mu de ma wɔnom ɛna Donald Trump wɔno so wogyina mu de ma Republican no na mprempren ama ne yɛbɔ ya ɛba ɛkyerɛ sɛ yɛwura Donald Trump na nkunim abotiri no wɔmode abɔ no na ɔkyerɛ mu a na kyɛ sɛ onya ama no ɛyɛ ahanu ne ɛyɛ aduoso nkron ɛna maame Harris nso onya ahanu ne aduono mmiɛnsa na kyɛ sɛ yɛwura Donald Trump wɔde maame atikɔ de akafom si yɛ pu na ɔkyerɛ sɛ electoral college ne nyinaa ɛyɛ ahanu ne ɛyɛ aduoso na abusuafoɔ ɛkɔba ne saa no aman dodoɔ na ɛto nkra ɛkɔ US abrokyima mu ɛbɔ Donald Trump aba so sɛ nkunim abotiri no wɔsɛ fata na ɔmo ne no ɛbɛyɛ adwuma deɛ edi kan no ɔpani a wɔno wɔyɛ mampanin ɛwɔ South Korea ɛmɛmu Yoon Suk Yeol wɔno ato ne nkra akɔbɔ n'aba so ɛde afa abɛɛfo kwantentafidie so sɛ nyame anim no kwasɛm nie nkunimdie yɛ a yɛwura Donald Trump adie no wɔde no ɛbɛyɛ adwuma sɛdeɛ berebia abɛsere kɔ na ɛteɛ pɛpɛɛpɛ na ɔbɔ n'aba so anso hɔnom a German Chancellor yɛ a wɔno hɔnom Olaf Scholz wɔno nso so abɔ n'aba so wato bi ɛde ama no hɔ paa sɛ nyame anim no kwasɛm nie deɛ no wɔhwehwɛ anim ano no ɛna aba mu enti aman mmienu sɛ ɔmo dɔ no ɛba bɛsɔ sɛ ɛgya aman bɛsɔ twan sɛ asante akye benkin na ɔma yɛbi ɛde aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na aman mmienu twaka papa yɛ ɛde ɔmo ntɛm ayɔnkofa ɛde ɔmo ntɛm no wɔmatumi ahyɛ mu ɛkena ɔno ewie yɛ apɛ na ado ani ɛkyerɛ tɛkin so so a ɛyɛ ɔpani a ɔyɛ mampani ɛwɔ hɔnom Erdogan wɔno nso so ato nkra no bi ɛde amane wɔno ankasa no yɔnko brɛboɔ yɛ ɔne ne bɔkɔsua tafrɛ yɛwura Donald Trump wɔ abere a wadi ɛyɛ nkunim no sɛ nkunim no deɛ ɛfata no paa na ɔmo so ɔmo ne no bɛkɔ nakra na ɔma yɛ bi de aboa ama ɔman no atumi atu mpɔn owie yɛ wɔ amananso hɔ a mansoafoɔ pani yɛ a wɔno wɔwɔ ɛyɛ Italy mamu ya ne din ene Georgia Meloni wɔno so ato nkra ne bi de akɔma Donald Trump sɛ afei ɛno ɔmodɔ no ɛba bɛsɔ papaapa de nyina ne sɛ nkunimdie na aba no ɛsɛ ɛfata no nto ɔmo so no ɔmo ne bɛyɛ adwuma paa sɛ de ɛteɛ na ɛfata Almighty Ukraine for so wɔmato nkra de akɔma yɛwura Donald Trump ɛyɛ yɛwura Zelensky ana to saa enkra yi wɔmampani a ɔwɔ hɔ nom ana wɔsɛ na wɔhwɛ animu dadadadadada sɛnka abato no kɔn bɛbobɔ na yɛabɔ yɛwura Donald Trump edin sɛ wɔde na edi nkunim ampane nuane ampa Donald Trump edi nkunim wɔsɛ nkunimdeɛ wɔ deɛ ɛsɛ fata no paa na sɛ brɛ deɛ ɔmo ne no bɛkɔ nakra na ato abasakɔ mu atane ate kenkenka ama nneɛma a ɛyɛ ɔmo ɛfa mu ɛwɔ Ukraine mam hɔ nyina da no ano atumi abrase na asomdue pɛ ɛfrɛ no asomdue no ebi atumi akɔso ɛwɔ ɛyɛ Ukraine ɛman no mu na ɔno wie yɛ apɛ ɛka ho bi ɛma ɛyɛ Spain ma no ɔmo so mansoafoɔ panin yɛ ne din ɛne ɛyɛ Pedro Sanchez ɔno so aba abɔnten ɔno so wadi bi ama yɛwura Donald Trump sɛ wayɛ adeɛ papaapa ɛwɔ nkunimdie yɛ a ɛnɛ abamu no na wɔsɛ ɔmo so bɛkonkoden na ɔmata yɛwura Donald Trump akyi na ɔma yɛ bi ɛde aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na twaka ɛda ɔne aman ne ntɛm no ɛno so nneɛma atumi akɔ nkan ɛna senior Hamasfoɔ ɔpanin kɛseɛ baako yɛ a wɔfrɛ no sɛ ɛyɛ Sami Abu Zuhri wɔno so akasa wɔno ne kasa yɛ ɔkasa yɛ nyinaa ne sɛ Donald Trump nyame anim no kwasɛm nie sɛsɛ no waba na waba a ɔmahu sɛ ne mu adu enti afei ɛna ɔmo bɛyɛ nhyehyɛ papapa na ɔmo de ata n'akyire ama nneɛma atumi akɔ nkan ɛna owie yɛ apɛ ɛna India mansoafoɔ pani a ɔwɔ hɔnom ɛyɛ Modi wɔno nso so ato nkra ne bi na wɔde ama ɛyɛ yɛwura Donald Trump na ne nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ Donald Trump nkunimdie yɛ a wadie no ɛyɛ asɛm ɔdɛ ɛyɛ asɛm papa yɛ a ɛbɛtumi aboa ama mpo twaka ɛda ɔmo
ene eye India man ntem no wo matimi ahyemu kena na we se rekra de wose ewiase ama nyina ebeye omasem aya abakwasem ada honom ana British for omoso manso for penin Yakel Stama wono so atonkra ni bi wode ama Donald Trump de waka nyina ne se wono krampo de Republican na amanyokuo ya yewura Donald Trump efiri mu no ene wo bo mabaso na abasobɔ no ebi nsan so enko emfama Donald Trump so watimi akosa enkudin ohwie ya pep ena Israel man no mansoafo pani honom eye Benjamin Netanyahu wono so atonkra ya emu oduro pa ede amane US man no na de ho ka nyina ne se we se no ya abakwasam kase pa ya ababeto honom na akoya abakwasam kase ede ababeto honom de ya ene na omone eye Donald Trump eba beto abasakomum no mu nyina da aye bi ede aboa sade beye ne brebia abasne ko twaka papa bia na eda eye Israel ene US man ntem no omasa so atimi asemu kena France mampanin yewura Emmanuel Macron wono so atonkra ni bi wabo yewura Donald Trump abaso papa se afepa ene odo no eba beso twan sa asante a chimbenkin no eba beso se amantatoa enti wo nyina eba beka omo ho abom no ma yebi di aboa se de ebe na mpuntuo ene yedie ebeba ye nyina yahu se yewura Donald Trump wadi nkunim awie ama maame Harris wadi ntwo na mprempre ya ne de ye ne da kwan se ye maame Kamala Harris obeba abonten no aba beka se yewura Donald Trump wadi emebo abaso majimi ntwodue atum eno nko a ena aka enti mprempre ya ye kasa die asem ne fie yewura Donald Trump wadi nkunim samampanin ewo US abritimemu Elzofo ya amfree eso botompo no wakire na fie mu nkompomra wo banka da mu na ye bo penhwam fifi montemu ene ye kro no gumu achanse elzofo sabre da brofo sempa ma ba ko a yesusu so wanya mfree hia na dunum 50 years eda wanya nidini Ibrahim Munkaila Ibrahim Munkaila akwa kwotase jese na de mefa eja de mefa elzofo da bia na yetufu nkoda munya yo kro no bonye Munkaila na manfo wo mu ogu mu achanse wede wo munsa keka no ya wo mchese eye electricity cable subi wakwa na twa ho twa ne ho no twa no ho no de ko nimu ayeso nimu twa nso ko mfa so wo twa no sisi enu batwa wi na wo ne de kro no na manfo wo mu ho de ezo bro wa sabi ya no aka se nso abro wate ne nso de enka se pete me so ne bro pa ma ubioto nyina afo wo mu abro no atwa kuro se ne esabi Yakoba Abru mu Job no tu akuro no wo mu abobo no papa na yeso no yonko Abdul Razak na Abdul Razak de watu pia fa jan jabusafo ba bibi no so a Facebook abun se o daya sabia de sunte manfo minim se na so na tiu se yi se konkon ho ba se moja ye ne nta de mu fita na moja sa yim kokokoko je se ya dia na Abru pa na Isabra meka se de wo mu abro no a aposifo wo mu ebogu mu ne nkwadro na wo moja de ma wo mu Sabra aposifo etwaso aposifo so kire se wo bra ya wo ba mo chi no no se ibit mewu Munkaila betu ewu ahye yemfa nkoda ya sabia ene se obde na kro no nti yaman bofo ye brobe free gomua wono na ode nkratu ma yiti de Sylvester brobe wakai ma che be 2 o'clock ana gomua atiase mabu na oho eso abranti a yefe no Ibrahim Munkaila a ose ofiri Niger na emomu no obebo na sese ewo agona suadu zabu zongu na neho ni ebeye busumini omolite samu enyina so kura de bia mo boy isijefo sombo ene na nakufo ado sombo se ono ama economy ma ye den na afeli omolite samu ensi so na emomu no saa na enye isijefo kura program ya nyomo foto na emomu no abranti bia ye freno saa Ibrahim ono ne nyonkwa ye freno Abdul Razak de biara na omudi moto ababesin anajo a timemufo na yeda no mo afiresi light pole so mo twetwa homa nyina no makwakoto wadi na no na nyame aya domo ma timemufo nsa ka asa abrantie ne mo ama bro tromo pa anti omo fra aguna so adu police force mo na omo mafa ne nko mo ba na chese bro ma bo abrantie ne enche na wa free ni nti aguna so adu police for ema homo medical report form so mo fa ne nko hospital jam no ka say de Ibrahim ya o twa homa oda aguna so adu a oja yaresa na me ho ton kakra am na kokojina nanim wo agona so
na nie sika kra obe 45 to 50 na oma bono a o tumi se na mama ni nyina achia na mama ni nyina achia ma bono na police for na hwe de wi oma bono na anhwa na obewu ato so tie ne oma ntwentwen so kra na mama eya assemblyman na office abia ho no ne eya UCG for company for na mo ko che no e de ne ko hospital adisi a abante ne ho Emo no one boss Sylvester bro be what we free mfifi mantemu gomu achiase obra ye Ibrahim Kaila wakotwitwa electricity for wo mukebo yasi ni onim twa popo na hwe ne mu nso Facebook nso abusafo ne ho aye mobo ne mo man position mo asesa no se wo de ne nchebu na be ne mo ma se ni me bia position no ya professor ono ane jejereje abusafo yetoa ensem no so yemohwe ne afie ni entre eye anwoga na anwoga ewo asante mantem ye mu ofurukrum abato empesu aso asem na meken enkra ifira no eba ekyerese emaya miensa na maya miensa yenim de ba wo mu etirimu o makabom ama krachi bia wanya emfie no edunsia wo ma wo ne sekan ni din eni Dennis owusu ansa Dennis owusu ansa kranananana wa ye nyamedia na nokwasem ni abemu yi nanu ya ena owie suku ama nsohwe no sunsuaso aba mekire BC ensohwe bi ya ne maame kura titi ni mo biro mu kakra sa enkanyame ya adoma wo kire ya o ena nkode ne ko senior high school e wo twene bo akodua senior high school ya e wo kumawu ene se enura anwumre wa bra na abo no so apa won semeduasa ya antikutame ya antijame wo ma wo ne se kasi ya twa ama sebredi waye nyamedia sebreya manugusu ameka sein aposifo akyere saa emaya miensen ya omoyo omunsemu enhwemu na aka hu bi ama otake kasebo pensemu ka fifi muka yeni akwada ne maame edi nkomo yeni di nkomo nyina na wosu saa emu oya nanso makonim maame Stella Frempong nasema okakere yini 5:30 na me free na me ba ne da o me kura me nyane ndi skama na me soma na baby kura se wonko ti makodwuma koton ade me bedue na me te he ya eyi me niama de mu ya se ge bi die America oba wo home se ya no be hwe ha brim oba no ntimi mmo ni dimpo na me se ade me ba ben o se na na yaw wa ye den o so bi awo ne sekan na me se wo wen wo so da ho muje tu na me se no mo mfa no ko na ni me so milike me koye no ni ho esi ede ne kwa agogo nso ame hu ne echi wo nyina ye hu echi ne fresh wo tek ne ko tek tini esi police car ne nkura ni gina na ofa no de ne ko he timi ko na police fo mi no wo ho na mbusa mo se omo yiwe no se maame obenni oba no no me sen ai na me se ne ho ye o se wo de to bo ase be yi na me se yu te wo de na makoma atom yem kakra na me sunso na me jai kakra na me bompa ye tina me fo so se me ko dem akohwe no so maame nko emergency wo tek mo maame nko nti mi gire ni mo no ma na me bowura na me hu se doctors from basis no mo ho mo nsa ho se na kula ne wu mo nka na omsi mi mpie na mi pie ti mi pie ya mi jawa no mo sa ba kula ne maame we na me simi ni no so ne ho ane bae na me se boys na no ba peni mu bie no so peni mu bie no se ne nipa mi no nka ho na mra ni wura de mu no odi akonwa si wo no se me ntanase me se me ntanase o so de ntanase na me ntanase no asa de ba ko so no asa de ba ko kan na mu sa akora ne wo na me se doctor akora na ewu kan kore na o so ba na e friend say manka me se me ni bibia aka akora na ewu on kan kire me ye ntanase no si ye wa na de akora ne bae ya force a se be ja akora ne nkwa anyi yinti akora ne fi ni ho de mbubu faso akura na ewu kafra abrabe semo asi no moja Eljon for yekowie kase bodo aguna kwanya kon ede ekro no eno ewo aguna West District efifi mante mu asem na ye bomunyi Eljon for da yache mrantie mienu a ba ko de watronse edu ena ba ko de mrantie edu ma ba wo mode mom sakeka no sabre de na police for wo mo akwakudi wo mo akache wo butu breku district police command no ebu na ye kire se okada ya bie ni ade ya wo mo ye adwuma na mrantie miedun ekọ ye se ye okada ye de free kwanya ko ne akọ ye obra kire
na prokopɛ no a wɔn kɔkwan mu no ana de tai drɔba yi wɔn gyina no so na yɛsin sikan wɔn ho ne tuo wɔn ho nya asɛm ketwa koraa kwantimfi no mu a prokopɛ no ana wɔbɛ sɛ yɛ no sɛ wɔn de ba henya bɔne adeɛ yɛ ya na asɛm ranteɛ nso wɔn tuo kada no nso ai steady na wɔn atetete mu a wɔn sɛ wɔn tete wɔn afiri kwanya ko a nkɔkye wɔn wɔ abutu kwame bete saa side hɔ no a na wɔn kɔkɔkye wɔn de wɔn sake kan wɔn bro wɔn aposifo amanka agye gɔm Ejawutu Breku District Police Command no sabra beka se wo mu baako no ne body no anase mu no akwakodi wo mu eho ya wo mu kire se wo mu so di akwiwi mu Winneba trauma specialist hospital ho na wo mu edi mu na akwakowi mu a baako no de no akotwa ya sabia enso to na adaban prochi de edimra no ebedi no se na efata Asamrasi ya fra mitri moda hene nana kwasi wusu echan menua asunaba ohene kwabra boatin akra de aka ne yemode Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, Yina. I'm Yina negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system. No, not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nomono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawa in Field in Nuncan. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashasha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Now, when walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equasi basic 6, English, a free basic 1, equasi junior high school, near Band combined store, or Nina B, English nom, and maths nom, me say, books to be anywhere, perfect series, any B, na GS, any Naka, and so I'm approver, into a batter Pian Kotobi Maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what tip one should say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school a here one more at to phone call put to a station and crying down so mine first stop and your mama beer yet to books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawa in Field in Nuncan. Our pharmacist and her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer and Mapobudra Mapa. FDA aje Jordan Kratwayatu. Ghana for Medindi Dr. Ima, if we bra MPP bar bam, Watimia Tretre Yapumudin Sheshe, any one sensem at Yama Ghana for or PPP num. Wait, say, we see Ayar Sabia Bibri way in Kras, ambulance a hodo, zip line, abe for Panya or Fasuchi Chinru, I'm a doctor for Hawaii. I'm poor Dr. Ima, ye frame Jane, ye nursing, and ye no qua, ye den PP abayasi, or map Mudia Juma yen a hiasin. Afi Bia was sharp Mudia Juma Mukina, Sika or do bongo brain.
yɛnyɛ nkwanim afibia 20% abɛɛfo mfidie de yɛ adwuma no nso yɛnya deɛ wɔ n'anim wɔatete anɛɛsefoɔ bebree nea ɛyɛ m'anigye koraa nso ne sɛ wɔsan so de sika a wɔde ma anɛɛsefoɔ a wɔgye nteteɛ no asan ama wɔn mu ayaresa bɛyɛ krabɛhye MPP 2024 manifesto no ahyɛ bɔ sɛ yapɔmuden ho nhyehyɛeɛ ne nsɛnsɛm no wɔbɛhyɛ mu kena afei nso wɔbɛwie abɛɛfo kwan a wɔfa so edidi dwuma ɛwɔ Yi Health Project no mu wɔsan so AC agenda 111 ayaresabea ɛwɔ man mu nyinaa a ɛbɛboa ɛde nnwuma mpem aduɔson aba ama adɔktafoɔ nɛɛsefoɔ ɛne apɔmuden adwumayɛfoɔ nti wɔatwerɛ sɛ anɛɛsefoɔ a wɔnya adwuma nyɛ no nyinaa bɛnya adwuma yɛ anaa saa pɛpɛɛpɛ wɔbɛnya adwuma yɛ na wasan nya ahotɔ ɛwɔ adwuma no Ghanafoɔ moma yɛmbɔ yɛ apɔmuden hyehyɛ ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mo buhura, aye ne na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso the audio manipa no eno na ɔyɛ ɔhwɛ so edididi hotek nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyerɛ enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wɔn yɛ madwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ne wɔn dia ɛne sɛ ame no kasa no pɛi enkwa na wɔde ama me wɔde asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔm yɛ ebi nso wɔn so na ni asemo edini omo kwani mukura na eyituo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so gusua eye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na asem kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehwo brofo enyanka papa wa yi bi hoteki mo onye nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire o mu gu eni ma se ne sa na o motie o mu ka se adwuma na o mu ye no emra wo mu obi eni ma se ne mo ye yo kakaye ne ya na o mo papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra o do obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho de ni tumi no ense wo ma nya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen no so or the gogo ye day minim what is there ba o se men gogo na men hwa de wo ho na men so me gogo he no so na eponu na eyi ni ho etime so pe me on pe me kan kire me se men gogo we me gogo na hwa ni eyi ponu ho yo ma ne master ko hwe ponu ai o ma me ko hwe o sa de ponu link ma o master so ba cho me bisa master sama me question na me bisa me ma you know ono se wa send SSS miensa e di amane so ngogoro nko hwe de ba cha SX miensa me am send man di enti na send man no me pa cho di enti am send ma o ka cho me say me blefie no mbo me dog na me ka cho en say onko me o de me bua o se brafie no anya dey no mbom dog nam ka twen say onko gogo o ma o dey dog anya me say onko gogo o se brafie no o ma o dey dog ya dey dog ya dey pacho ta me kuntrum wo aya dey me kuntu ani have sex na nipa okuntun ho be there to me have sex ya mai ya maso pa so wa tia master samwa mi busa na sememfo anu ntum me se obi a wakuntun ho be there no atumi have sex ya mai bacho se mi kuntun wa no ogina machi min kuntu o ma me asema so me nine no ogina machi na me ka hwe say
Uncle Google number XXX. Na ɛdeɛ na ɛwɔ hɔ. And I'm catching.
yɛbɛma yɛn ho akwaba na yama yɛn ho yɛhyiahyia aha ɛyɛ OTEC 102.9 FM sunie ɛnɛ ɛyɛ da foforo ɛnɛ ɛyɛ wukuada bosomi du baako yi da ɛtɔ so nsia mfimpino ne aduonu nnan mu ɛne ɛwei awia yi yasa hyia bio ne yɛde asɛm bɛba da dwumadie no na ɛba abɛsom dwumadie a yɛdie yi da biara da yɛka de kyerɛ adɔfoɔ atiefoɔ ne ade hyɛ se yɛde sua deɛ ɛbrɛ koro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti awia yi a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ ɛbrɛ koro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so awia yi sɛ woba Facebook ne so ana YouTube ne so na wohwehwɛ OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM a awia dwumadi a yɛbɛdi yɛ streaming live ɛwɔ hɔ wadama wobɛtumi ajoin ne yɛn ɛna yi na wo join ne yɛn a wadwenkyerɛ bi a wowɔ no awia wobɛtumi de atomu ama yɛn yɛbɛkan no kama wɔ afidikasie so ama obi ate wonka saa bre kro na mu no wo join ne wode wo comment ba no na wo sign so share ma wanuanom nya dwumadie bi ntie share ma wanuanom nya dwumadie bi nso nhwɛ afei o comment beba obɛhyɛ obɛlike na afei wa follow page no ɛno bɛboa wo sɛ da biara da ɛbɛhyia wo dwumadie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkayeɛ na watumi anya akwanya no na wo nso wadi akyiri na wohunu deɛ kɔ ɛne deɛ ba mede de Krobea nana Yaw Asante awia ye wo Be Love Radio for Spain na awia dwumadie ni twagu live ɛwɔ hɔ ye wo GN Radio ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio Amansan FM Brini Radio ena Sahara Radio onum nyina nso wo UK man mu na awia UK fo amabo ade mu hanamu tie ye ye beda mu nyina ase ye bechiachia mo na yama mo ye hyiehia nso afei Kings Radio ene ni TV eno de wo Paris France abuchimani mu daache hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sahara Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu ena wie wonum nyina nso tie awia yi oba de achia me ye hyiehia ya eja kra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na me nso me ho den ye de Nyankopon ase ene ye wukuada sa awia yi ya san hia bi obo ye hyiehia ya eja kra akra ye na nyame ase na ye nchia ye na tiefo nyina titiri wo mo a o mabiebie mu no enyina akra eye bibi aboa ye frɛ no enwa ɛna enwa ekodi nsamone ɛna wɔso wɔ dwane akwa akosie akra owura haban ase a odi ne tini wura mu no sɛ na ne to ne tete hɔ na ɛyɛ enwa se wasie nanso na ne to etete hɔ afi ye twe pɛ enwa wei wafa ha yɛhwɛ a enwa ne dini ti ahya haban ase yi ne to so na tete hɔ yi yeso ni mu atwe no a wɔse kyeewo watwe ani ase kyeewo anya kyeewo ya kyeewo akra awi ase sa na tie sɛ wodi bɔne na wo se o kwa akosie o dwane a untimi nwane nkoso baabi a obetimi adwane nipa na nso so untimi nsie Nyankopɔn da enti ahaban no a ɔde ne ti hya ase no na ne to etete hɔ sɛ udwane utimi adwane nipa de o nipa ani so de na ye ne sɛ wadwane wanya baabi ahyɛ na nso Nyankopɔn ani so no na wanya baabi ahyɛ ti Nyankopɔn yi ne so ahaban ma ye kye no ma de wo sɛ ye de ye no eye no me ka wei ama wo a wutie me ne sɛ enye wadwen sɛ dwane wo hɔ enti wobedi bɔne wobetimi edi bɔne e de asie wa bra obi ahunu wobedie e de asie obi ahunu de nanso obi ahu a Nyankopɔn ahu enti ebeye papa sɛ wobeyi wakomam ene wadwen mu fan na wonye wadwen momu sɛ wobeyi obi bɔne na kampe sɛ wobedwane mpo a wadwane akora we enene ye ne yetiefo eche okay enya wo ho sɛ wadwane kyerɛ sɛ dwane a wadwane no
baabi a wobɛkɔ akɔ hinta biara no yɛbɛkyew na anui yɛnte Ghana ha ɛna yɛse ɛnkran pumpuni mantam mu awia kete ɛna mmeranteɛ de tuo ɛkɔ gyina obi so ɛwɔ ne jewelry shop sika a wɔnom apake agu kaa mu no mmeranteɛ no bae wedi motom ɛba bɛfa sika no nyinaa kɔe mmeranteɛ posifoɔ de ato wɔnom so sɛ ɔnom pɛ wɔn deɛ ɛbɛyɛ biara yɛbɛkye wɔn ɔne a wadi bɔne no wanya sika no onim sɛ wadwane afei sɛ tie ɛna nɔpɛ yi yɛwɔ hɔ a ne yɛkɔtee sɛ yɛse fire service personnel bi ɔnom akɔdum gya o na ɔmo ba ahomakyin ɛna ɔmo ba bɛduru Dr. Mensa hɔ aseɛ hɛyaa yɛbɛhu sɛ mmeranteɛ bi ɛna so twɔ boss ɛne baagye a ɔmo ne kɔ school na de we deɛ ɔmo nua bi na anya admission no ɔmo de ne kɔ anaasɛ deɛ yi ɔkɔ anya asɛm ketewa o gigiri ɛna obi baako yi asotire sɛ saa nkɔfoɔ wei nya wɔnom nyɛ wɔ area ha ɔbɔ yɛkye service firefoɔ no na ɔmo kye mmeranteɛ no ɛna ɔmo de ɔmo kɔ zongo sɛ zongo polisifoɔ mo nyɛ wɔn yɛnhwɛ twɔbɔ so no mu ne yɛnhwɛ nneɛma ɛne ade wɔ mu a wodi edi kan ɛbrɛ a yɛbi atwa boss bi ɛbrɛ a yɛbi atwa boss bi na shitɔ nneɛma na wɔtwa boss no ɛne baa mede ba bɛto so mede bɛto so amoa na sɛ atwa boss deɛ nim sɛ gali wodi mede ba bɛto so wodi obehu ɛna shitɔ ɛne yɛbu sa mmeranteɛ ne sɛ na nyanyam bia saa atwa boss wa makɔfa bag ya makɔ akɔfa yi ɛhe fa ɛna mokɔfa ya oh boys school boys ɔbɔ sɛ ɔmo nkɔ school wɔ hɔ no ɔmo de ɔmo nenam SS to SS ɛna ɔmo wia nkwadaa enti wɔnom akɔ amasi ya ɛwɔ stadium ha yi amasfobia ɛna eti amasi wɔn akɔ hɔ stadium amasi o ɛhɔ no wɔn akɔ wia atwa boss ne bag yɛ free ɛna sisi so yi na ɛna sisi so ɛna ɛna ntɛntɛm ɔmo de nkwadaa no mmeranteɛ mmienu nhwehwɛmu kura kyerɛ sɛ baako kura deɛ last year yaa deɛ wɔte ayi nifa so wei last year yaa no ɔno wɔwie wɔ amase hɔ wɔwie wɔ amase hɔ akorɔfoɔ korɔ no nyɛ fɛ na awerɛhosɛm ɛwɔ mu a yɛsɛn tetere sɛ nkwadaa yi baagye ɛbo wɔ ɔmo akyi no yɛkɔhwɛ mu yɛnya awie yɛnya apasoɔ yɛnya atuo ɛwɔ no bag mu sɛ yɛ ameka sɛ zongofoɔ sɛ yɛ saa maase ɛwɔ stadium hɔ ne deɛ a ɛne ɛyɛ asquafoɔ jurisdiction enti yɛabɔ case n'akyi afiri zongo police station ha sɛ yɛde case no ɛkɔ asquafoɔ yi case no aba yɛbɛdi akyire botayɛ bɛn ne mmeranteɛ no gyina so yɛ saa nneɔma wei ɔnom de kɔkɔ fae yɛse bɔ wei yɛfrɛ no abanga na ɔbɔ yɛsi sɛ okɔ school stubbornness mu abanga no wonya bɔ ne din a wɔbiaa nim deɛ wɔte wo nifa soɔ no wɔhyɛ ayi black a yɛde sɛ pink yo sɛ ayi bi atwerɛtwerɛ anim no ɛne wanya stubborn baako aka nsada table ne so no ɔmo na akɔdi sansɛm fo no aberanteɛ bi opie tafo a ne yɛfrɛ no abanga deɛ ne ɔbɔbɔ enti mɛnyɛ wo ho sɛ bɔne no wobɛdi sɛ wodeɛ ne ɔma atete mu baabi a ne ɔma adwi deɛ sɛ ne ɔmokɔ kyerɛ sɛ udwane nyame a ɔhyɛ nase ɛbaayɛ nyɛ na aboa no wɔtweeɛ no stila no yɛfa no na ɔsɛ wɔkye wo kora okay enti adɔfoɔ nsɛm no nyinaa ɛnie awia yi adɔfoɔ ne ade hyɛ yɛ ba bɛsom sɛ woba yɛn Facebook ne so a adɔfoɔ ne ade hyɛ binom nso adi nkan wɔ ha dada ɛnɛ yɛwɔ nana krankye ya ɛna wia yi ɔno nso ɛwɔ afidie ne so ɔsi akra yɛ Krobea Asante awia yi yɛma wa ha yɛkyeakyea wo nso why ɛna Filipo nso wɔ kwabere kasam ɛna ɔsana yɛ Krobea Asante awia yi nso yɛkyea wo na yɛbɔ wo nso aba so ɛne nso one pa ɔwɔ ɛdema adasa bɛkwe kwame ɔno wɔ kentampo ɛna ɔsi akra yɛ Krobea Asante ɛna wia yi yɛ monitor show no
live enso ewo afidie ne so Yankopon ka mo ho ye wo Mustafa Said wo Bremia busuakruwa ene wo se akra ya Krobea Asante ena wie Yankopon hyira mo no ntonsu panso mfangu so ena wie yenso ye hwe mo pa na ya Krobea Asante manso agresumfo ene yenso ye hwe dwumadie no na ya kwan na ya kwan Asante mantamimu enye enso ye wa agresum hospital kese ewa ho bibia be kama wai ogoro mensa ene o se akra ya Krobea Asante ena wie yenso ye kam ho na O Ventures for na yenso ya join the show no Abraham Kunadu ene o se akra ya Krobea Asante ye very proud of you ene onepa ene wonsempa onso ode aba ewo yedim ha Nyankopon tonko so anu nhira na onto nhira nsuo nso emfa engum so owusu ansa wo kwada so nof Vikandi school the opposite ene o se akra Krobea ena wie yenso ye wa homane so aye hwemo Jamfi Samuel ewa atwema mem ene o se akra ya Krobea Asante ena ya join show no live enso wo Facebook ne so awie yenso ye hwemo na yedimachi hwe de ekọ ene de eba ena wie Musa Abbas ene o so Teka FM de na ya Krobea Asante no size Yankopon tonko so anu onye mokese kwaku seidu ni abura so ene o se akra Krobea mema wa ha ye bomo abaso nso ene mo ne pa mo de maye Mali Scott ene o se akra ya Krobea Asante ene de nyame emu the sport ene awie yenso ya gba de mu abie mu a ye tie show no live ewa ha good afternoon na ya Krobea Asante ahensan magic mirror awia Richard die yenso ye wa ha dwumadie no ye hwemo adofo awie ye won komobo ewura akwaba janana oba de achi ame o kai maami akra me kai no adi asem na o de kai no akra me kai ne se ohia owura bia na oye anwea driver okutwi anwea car otwi anwea car na oni ne hia wa bra na owura no seve na car bu na no oda ohu no ode odo asem ana pa asem 23 ama wopene so ama baabi ana awurai tonsa no honom ene ode ma owura no wono ne da no ni ti a watwamu no edurumire bi ama eya empena twe emu aye den pa no oyi no ede ne firi ne fie ne yi ne ba ho ede ne ko ne fie ema wone ne kwotena aye nti wone ne kwotena aye no emu na owura ne hye ne ma bi ase a na sabi wohwemu a omantem tinetan wo kire se dakubi ono aduane ede esi honom ema owura no na esanse ne owura ne ma nti wodi si ade mu ekata so ebra owura ne bae no ne bufuye ede ne nan bebobo no sa ade nti na wodi sa aduane no esi abonten nti okofa aduane hwieguye ema awurai ekwakan bi ne ti a watwamu no ofre ensuo ede bo awurai dua se wose oba na akwa mu no wonye bibia ma ne da onto nsuo kura ma ne nom da nsuo no panyan na wode je no o kire se eno achi na ye owura no ede ne master car ekonya ekoto amenamu na ne master ne chi no awurai kire se wono akopɛ lawyer ma ne kobei no ede no efiri ehonomo ede ne ba fie obai na se wonko da ne dua no a o se hene ne ha onane sesi a me ne o ka se wakotena wahema bi fie obi nkyɛn wade koto wahema no kran wahema no kra so waka onti awura ba bi opebia no onfa enko awura akra eno na awura de asem wei eba beda ye se yenhwe na owura no emadan ne dua no se o medan nso de a de ebe ye bia no o de aba beda ye akra wei na me de kai maami okay mewura akokɔ o ho te sei bodin matiefo nkaio Akosua Philomena ena ewo manim hai oba ha na ano Joada na Akosua Philomena ba ha ensam ha ona ade aboa bi awu ba ha no me pacho na sese di aboa no da su ana wanya nkwa sese di aboa no nam tano aboa ne nam tano hey ni a friends kwa me boaten pacho ai kwa me boaten ona na be ma ni twi anwaka no me pacho ai kwa me boaten anwaka ewura pacho ai hey asem no ye de hye ne
bema no abo oba yi dua die pa na na hia wunti a akosi aba ha die hia me ne se o si dua no ono won kai so abodua na no anu msa enti se mi so abomi dua me besin no mfa me nkone wo fa ho no a wo ye konfo no na ne mami ena msi debi enye sa na ye no e wo se oba na me no tena se ami me pe lawyer ma o be no upie mi hu da mini baby awoda me hwehwe wa mi hu me frɛ wa wo mfa wo pɛwia wo hia me ana ya wo frɛ me wo frɛ me so a me koka duabɔ ne ho asɛm sɛ bra me entena se ne hu kwan e be fa so adane ano akate me ti edu baby no no de me ato blacklist 3 weeks ni e ko 4 weeks a wo de me ato blacklist enti na no me ba ha ko ye no ene wo frɛ me so mamfa na no pe wato me nkra sɛ wo gata no na okoye adwuma bi wo manso nti woni kuma ase na amse na Krobea frɛ wo no wo se de so wo ma se medane agunu so a menane ngunu so na wo ma ena amse yu eni adane no so me dane a egu nku an wo so a wo ma na kan wachifo no ka ho a wonu aba no wo fa ase na mo bete power mo beba na mu ba ni mu ampatade e wo se me gibia magemaje watena 2.5 years onto obobo nhye dan ni mu da me toma wudi toma wo hye nana me ntwawa no me yoba mom minim se de awia sisitie okofa ade e da subura so e wo se osiesie no na obi hu anani ayefe ntale na me toma na ebi ni Lacoste empam chew mo am wo Facebook ne so de mo ba so am benya bia hwe enei akosua Philomena o kire se okofa akwamboate no sebe ofa no ye ni ye na ne ntade hye munye enti wona na wo ye dai ka na mintie me tontale e hye no ebinie de wo toma ne binie ebinie minti minso ani nyina ma allegiance sebe minguna ni mu ase e wa fidikesie yi so because amansa nyina etie na me pese ye afutuo ma mema no bi na ye afutuo so ma me yonko ma no mu bi se hu mobro no e boro so a e de wo hawba obetime afiri wi ase agani pakoro no oda so tim because me fa ne se woni maame woni papa me sumi ni maame ni papa enso enne wono no kire me se nani atesen me enna nuanom so o maka no akurase enye baabi e tete ba ye nkire no kwan otete ba wo akurase a eye pa na kire no kwan na we mahu se yale na eso no ye nsa sebe achacha pokura wo kosa ebi anyame nsa wo so ebe yi na we no eye de wo fom eni aduro nti ama maye bregu aye bregu ama me na me fi se ebi a nka wo kompokura ofiri me nkyɛn ana me ni ntemu tete a ebe sa akoso ya eja de oba de pe no ye ma ntimi ni wantena ntimi kɔ me da wase me ni hwe na seda na me de ma onyame nhira wo wa anya ne sa be ama ne sa duabɔ owo chese sanka wodi tuduro pokura na ehia me anya me yate se me se me nkofo obi kunu ne abomidua makofa sujani abomidua nti se me kɔ ya na me baaye entade na otoma na yi biebiem na me hwɛ we nko na ade baaye we nko na me de baaye me simi ntimi nkura na senka oso ene jinsi sɛne abanga ne squad ko wura ye ko so atwobos na nka so soa ne wa adiem enti ntade ne binie na ototo ni se die enti na otumi toto ntade de ma bɛɛma because die enti ana me toma na me fa no na nioma nkoyie enti me mpɛsɛ o mbɛka se afilo na wo de wo firifikesie mu na wakofa nipa wo ye nipa nyame abode na wo ma sa nioma we hyehyɛ no waton fo osuso pɛ enti pe bibi papa ne fa hye no mu ko ba bi animonyam ne ba ebi so enti me na me pɛsɛ me di ni si yie okɔ na busua mu ana o mahu sɛ o mu de hye opi abonten wa ba busua mu nanso abo bi ewu aka bobra wa mana amane saa wa mmedi yaw na sese pa de me nana bema ex walkaki o kan sembi ni ete hono mu di abusuan komo no kan wo so wono odwo ni police bepem ne di ohun ye ne se sensuo di nipa ni dufoche e kwa obeyi dufoche no ewo a obema ne yira so enso no bekɔ wiem be nipa de agya amane nkɔ na ebisa se dada ade nti na wo kasa asem wo so de wo ye panyimu abusuan no wo na wo dan no
wɔsen a ɛwɔ deɛ wahu ntia nti na mente aseɛ boaten firi me nkyɛn biritie wɔ mu no mateme na me papa no asɛm no ase ɛyɛ nokorɛ wagya wo na ahye wo nti ɛna ebi afei na wasɔre sɛ wabɔ odua wabrɛ a ɔmɔ odua anaa daabi mia nkasa no asetena na anu wɔ mu no na wama me ada ne teacher ni ba force sɛsɛe misu school no man kwa nnura akyi wada ne teacher ni sɛsɛe wada ne teacher ni san sɛ sɛdeɛ sɛbe bɛma wobɛsiesie wo ho mekyerɛ no ma yɛ teacher ni adidie mu mekyerɛ no kasa mu mekyerɛ no sɛ wɔyɛ call a wogyina 2 miles a wɔkyɛ ne kasa ka kyɛn sɛ ɛwɔ mu sɛ chɔpe ase yɛ akurase nso nipa firi hɔ nom ɛbɛyɛ atitirifo sɛ mekan atitirifo mu wɔ kumase a mimi nim wɔ mu baabi wɔ mu firi na wo akurase no pokora no ɛbɛn kuro mu sin wɔ mu nso ɛne wɔ mu kasa ɛbɛm enti adeɛ no wonnim yɛ kyerɛ wɔ afa obia ni hɔ a wɔyɛ 100% a wɔkasɛ wɔno deɛ mfomsuo ni ne ho anaasɛ wɔnnim bibia obia mpa afutuo ho oyɛ adeɛ na akyi a oyɔnko ka na wati na wahwɛ bibi ebisi enso boaten ne deɛ na metene a entene sesei wo deɛ hia wo titire ne sɛ ɔnkɔda ne dua no ɛna ɔse ɛnɛ wafrɛ wakadeɛ na akyerɛ wo ɔse wɔno aha no wɔmma na no wɔ anwea nkwanta ɛne yɛfrɛ no nti sese wɔ gata no manso data no ɔkɔ manso ɔsɛ wɔ hɔ no nam si yu enti sese deɛ paa na wo pɛ no wɔ wiase ahu ɛna ɔsɛ sɛ deɛ me pɛ na no nam si yu ɛna gata no hɔ no ɛhɔ nyɛ France me ka kyɛn sɛ ɛhɔ nyɛ Spain ɛna ɛhɔ so nyɛ Norway ɛna ɛhɔ so nyɛ Israel ɔbɛka sɛ Israel wuram baako pa wunwura mu bio enti wɔnhwɛ biribi yɛ na kuro bi wa kuro bi toa so ɛyɛ wobɛ na wobu no yɛ very good afei aboa bi awu kwamboa ten a adɔfoɔ ɔno na awura yi ɛde no baa ha no sɛbe yɛdwumadi a yɛdie yi sɛ obi bɔdua a wa wobɔdua ne koraa no edua na etumi nya waa nso ma ne yɛyie montie edua deɛ bɛyɛ bia sɛ wobɔ a resource ne sɛ nya ne bɛnya obi sɛ yɛanya ho adwuma a ku ne bɛku nipa na wei ɛyɛ ɔba a one natena 1 2 sabe ntenaeɛ no amfiti prɛko pɛ ɛne baayɛ wo kaase a asɛi mu ɛwɔ santase runabout ɛnum nana wo deda ɛne waba bɛhyia maami agye wo de watena ne sport nti na wo da sport hɔ nkakra ɛna ane awura yi aba bɛtena moatena sɛbe entadeɛ bi ɔde ba ha yi ontade hyɛ mu nyɛ according to the ɔka ɔno ɛna na esiesie wo one no ɛna na teɛ oni obi nya asɛm ɔno taa wachi ma ayɛ bɔɔ no dua setede ogina de ma wo wobɔ ne dua yi kura akyire no wode wo master car kwa akɔhwe amena mu ama asɛe yɛde wo ba bɛhyɛ mu okuma si sofolai bosomi mienu na awɔtwe mienu ɔno no ɔkɔpɛ lawyer bɛgyina mu twitwagye ho ma yɛ beliw wodam ne deɛ no ano mrɛmrɛmrɛ filo buane enyime ne eyimi a edua no mia mɛba bɛhwɛ ne adane bibia na bibia ya asomdwe afei deɛ wo pie ya sɛbe fa akwase akɔ ɛna wo ka kyerɛ awura yi na yafrɛ wo a okay jataba akra kwambo aten akwasua Philomena ne mpena no ɔwɛi absent aboa bi awu ama o frɛ no ka kyerɛ no sɛ mene matiefuo hia no deɛ no ɔka de kyerɛ wo yonana ma yɛnkyɛ tifo na yɛma ɔma kwaba mmra Asem Beba Dabi so ne nyinaa ne sɛ afidie so kra na ɔte yɛn kra na ɔwade de ma yɛ no ɔte okay nti after the program na minya akɔ sɛ adenti na mantwɛn amfrɛ wɔ no mefrɛ na manya no mantwɛn na mamfrɛ no na yɛde asɛm na ba afidie so ti wɔde bi ma yɛ pa atemdidie mu atemdidie
sɛ bibi keka sɛ yɛnhwɛ kura na yɛntwɛn ni bɛhu ɔno no kura sa trɛte yɛn kwan bebree so sɛ odua ne deɛ ɔbɛbɔ kwamboate na gye so ɔyɛ abobɔnua sɛnea wɔka no ɔbaa no kaeɛ no pɛpɛɛpɛ nti wɔdi atam ankasa ɔno kwamboate no na ɔka kyerɛ sɛ sɛ wɔsi akora nkɔyɛ aboa mpanimfoɔ mfa akasa yi nkyɛme ɔdeɛ ɔkaeɛ na meekɔtu no ɔsɛ sɛ wɔsi ha na nka ɔyɛ aboa ɔma nnɛ ɛma kyina deɛ yɛyɛ pɛ sɛ yɛyɛ no yɛnyɛ na yɛn na yɛde asɛm no ba afidie no so no yɛnyina yie ɔno kwamboate yɛntwɛn ɔno kwamboate asante kasa yɛntwɛn ne yɛbɛhunu ɔno saa na ɛkae saa na ɔka kyerɛ yɛn nti ɔyɛ bi kakraa fine nti mekyerɛ bi gu afidie so sɛ ma mefa kakra mɛkyerɛ tiefoɔ na ɔmu hu ne sɛ deɛ yɛka no yɛntoro ɔno a n'anum asɛm nsɛm a ɔkaeɛ no na deɛ ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ yɛnyɛ no wɔka me akyi bi gu afidie so okay meba mepa mo kyɛw mede kwamboate picture ɛbɛto afidie ne so aboa bi awu na ano awura yi ba ha yɛdi nkɔmmɔ yi kwame flash yi a ɔmɔtwa mi ɛyɛ ɔno a kwamboate ni nie akoa wei na sɛ yɛyɛ twɛn no wei akoa wei wei nana champion wa ha nkɔ bɛka sɛ akoa akora mehu bɛmfo bɛntantan bi a wɔda afidie ne so woti na ɛyɛ woti na ɛyɛ sɛbesɛbe nneɔma bi na ayɛ biribi ama biribi ayɛ biribi na nka wo wei onie kwamboate ne nie okay mesrɛ mo those of you no on Facebook and YouTube no owura yi n'ano dwoada a yɛdi nkɔmmɔ yi obiara no antia no wɔ afidie yi so obiara nka biribi a ɛyɛ kasabɔne antia no sɛbesɛbe onua baa te pakyi no matu ɔyɛ ɔbaa panyini a ɔno nso wɔ mma o te sɛ deɛ maame ɛte ha yi wo saa kwamboate a woda ha yi yɛsɛ wode wo ho koraa kɔtwitwi ɔhema yi kwara so hema sɛ ne ba na ɛnew wode wo ho akɔtwitwi nana hema yɛ asɛm yi koraa baa yɛ a yɛkyi wotuu mu no nana hema ne abaayɛ yi hyia ka kyerɛ n sɛ sɛbe abaayɛ yi mmoa na yɛnyi wo kwamboate sɛbesɛbe afidie yi a yɛte so yi ɛnyɛ obi wuo ne yɛhwehwɛ ɛnyɛ duabɔ a wobɛbɔ ama ɛnya obi ne yɛhwehwɛ sɛbe yɛn nyinaa yɛwɔ asante maa mu yi sɛnea yɛbɛkyekyere asante ɛyɛ ɔman ama na yɛ yie ɛne yɛn nyinaa yɛhwehwɛ sɛbe mesrɛ meka o yɛde ahɔhoɔ ɛna kyekyere man ma ɛyɛ yie amerikafoɔ aba yi a wɔnom to asesei Trump wawi nie yi yɛwɔ Americans a ɔnom yɛ blacks wɔnom nkyi efiri bibirem wɔnom wɔ hɔ bio yɛwɔ Amerikafoɔ a ɔnom yɛ Arabs wɔnom nkyi firi die fire yɛ na no Trump koraa ne wɔn kɔhyia ka kyerɛ wɔn sɛ wɔba bɛdi mampanyini no a ɛko a sɔre wɔ wɔnom nkyi no wɔbɛhwɛ sɛ tuo bɛtwa enti yɛde amanfra ɔhɔhoɔ ɛne yɛkyekyere man abaayɛ yi a wɔte anim yi wɔnyɛ santeni abaayɛ yi a wɔte anim yi wɔnyɛ akani awura woyɛ di ani patro me grushini wɔfiri grushima mu ɛna aba asante yɛ ɔman enti abusua hodoɔ obiara wɔ asante mu bi yɛ yɛne wɔnom nyinaa na ɛkyekyere ɔman no abom wɔn kwamboate a yɛfrɛ wɔ aboa bi awi wɔn sɛ wɔyɛ santeni santeman wura abrɛ duabɔ yɛde ahɔhoɔ na ɛkyekyere man wotia yeye ahɔhoɔ efiri wɔnom man mu baa yɛ so wɔn bɛboa ama asante agyina no wɔnya bi akyi bi awe na wotia yeye no wɔnya bi akyi awe wɔn brɛ mu ɛden ma wo no awura yi taa wakyi woni baabi da awura yi na fa awɔ na saa asɛm aba bra na yɛ nyinaa yɛnhwɛ yɛntena sinsi adwa na yɛhunu kwan a yɛbɛdi mu anim wo ne yɛkɔ akɔdane saa adua wɔ yi a sɛbe wote park akyi na wototo a yɛmpe a
wote park yachi na wototo boɔ ɛde ba park ne so enti na kye sɛ awura yi ni wuo ɛna aboa bi awu kwamboa ten wo hwehwɛ okay na sɛmo a ɔka yɛde kyerɛ atiefoɔ no adɔfoɔ muntie kakra obi ahwehwɛ wabɔ dua anaa womɔ dua panyin wabɔ anaa womɔɔyɛ wase wo wabɔ ne dua na wo no wone ne ntena yɛ wonim abaya na na wonim na obi nim obi ansa na obi aka obi asɛm ade adwuma na ɛwɔ ha yɛ hia o ma ukura no benya asɛm o wonim sa Asante mamu na wɔ ne modua watimi na dipa ni timi amene ma bɔ me ho dua sɛ nti wo gum kwade a ne papa police o ya ba kwa na bra no ma fo ni wa sema ayi wan nti ma so te radio na de ko ato no kai na ba ho no bre aka de ya tso wase radio na de ko ato ba wo ni mi na wo di timi fo ba de sira wo tu so te ma bɔ ya bla me mo mi ya wo di radio so kai na do ba hu aka de ya tso eme ntwɛn me hu o me ma ka de ya tso wo ya na jo da mo bra bi ba ma siate wo kai wo ni obenya asɛm o mo nyame nhyira o wayɛ adeɛ gyataba atiefoɔ mommra mɛhwɛ akoa bi a ɔdidi yɛatɛm no mommra tv ne so mesi biribi na ayɛ biribi o na nka wo nipa bi te sɛ wo kwamboa ten wei nipa bi te sɛ wo na nka wobɛnyi ɔbaa wei kura afa no sɛ nyɛ biribi na ayɛ biribi a wo akoa yi a woda tv so yi nipa bi te sɛ wo nka wobɛnya saa baa wei afa no mommra na mmɛhwɛ saa nipa no a sɛbesɛbe meme mmɔ nipa da na makɔka sɛ aboa bi ba enti menka nkyerɛ owura wei sɛ ɔno nso yɛ aboa bi ba ɛna menka nkyerɛ ne da nso sɛ n'anim kura asa apɔnkye menka saa asɛm no da nanso ɔno deɛ watumi anya akokoduro aka akyerɛ yɛyɛ sɛ yɛyɛ sɛbe yɛyɛ mmoa ba mmoa bi na ɔmo ma ne yɛn na wo sɛbe afidie nso a woda yi sɛ wode krakye fa me to nkyɛn me ne kwamboa te yɛnkɔ beauty competition sɛsɛ ya na me ne womienu yɛmfa yɛnim nto tv ne so wo wanim nie kwamboa te wanim nie me nso manim nie na me ne womienu no yɛnka deɛ ɔyɛ aboa ba fa me manim to nkyɛn bi wo deɛ we me ma beautiful ne kura mam sɛ me madi nki aka kyerɛm sɛ me ni Donald Trump kura bɛkɔ beauty competition wɔn a wɔn ho ɔfɛ no me ma wɔn fa wɔn n'anim ntoso me ma wɔn fa ɔbɔ anim ma me ma wɔn fa gyata ba anim ma wo deɛ mo fa mia ankasa m'anim na mo fa me nto nkyɛn na atiefoɔ wo deɛ mo a mo mmerɛ tv ne so wɔ Facebook ne so mo hwehwɛ Otak 102.9 FM na me ne kwamboa tv mienu yi deɛ ɔsa boa na boa ne wo no monka me sɛ wo menka nkyerɛ sɛ wo sa apɔnkye da menka da atiefo mo hwɛ me ni mienu yanim nie yɛn na yɛyɛ mmoa ma no o de mo ma me nso menya te sɛ de matwa passport no oba de achi ame afi describe me de kwamboa timienu oh mani abre ye kɔ competition beauty competition ye kɔ no mesra o me bua obeka se ma ya me se describe me nka se bua
kyerɛkyerɛ yɛ mmienu sɛnea yɛteɛ mpakyɛw maame nsetie kɔ afei kɔ abusuafo mo ntumrika na mo nkɔ YouTube ne Facebook akyɛw yɛ ne pɛpɛɛpɛ o nyɛ sɛ wonim me nti wobɛkɔ bi ama me yɛ ne pɛpɛɛpɛ yɛde aboa bi awu bɔ ɔbrɛ ama mmɔ me bra kwambo aten ato so ɛna yɛne a yɛyɛ mmoa ma no yɛde mmoa ma ni mu baako yɛde nato so panyini nato so yɛde aboa baako ato so ɛna saa bere ɔmo da aboa no ne Krobea fisa aboa na ɛwo no ɛna yi deɛ kwambo deɛ nipa na ɛwo no timutumrika na monkɔ board no so na monkɔhwɛ ɔmo mmienu nyinaa na ɛda soɔ no aboa bi awu agya na abɔdwe sɛ kakra ɛna n'ani ayɛ san ɛna ɔda so ɛna ne tirinwi no emfu papa nanso ɛnyɛ deɛ yɛnunum no bia nti ama ano no afufu abeba sɛnka yɛtete ano no ma ne yɛ yi ne daabi ɛno no ɛnte saa ɔhyɛ shirt a ne kɔn no ɛyɛ kurukuru ani bi ɛna ɔhyɛ bie singlet deɛ mehu sɛ ɔhyɛ bi ɛna ɔda hɔ ɛna n'ani ayi san momfa ani san nkeka nsɛm deɛ yɛtumi de ani san ka biara no wɔn amfa nkeka asɛm so obi ani yɛ kɔkɔɔ na yɛ san ɔbɔ ɛyɛ bra me so wade ɛyɛ ɔyɛ me pɔnkɔ penintem come to me ɛyɛ ɔyɛ sɛ bra boa ne so me pɛsɛ dabi ɔno deɛ ɔyɛ nipa susuka ne deɛ me na me ya boa bra me ma boa ne so aboa mu no bra me so me pɔnkɔ penintem bra boa ne so wɔte ɛhɔ nom no nso yɛde afidie no ato ne so na ɔno nso so ne tirinwi no mfu bebree na nso so wayi ɛna watete animu ahyepu animu no ɛna wɔhyehyɛ mɛma awura mfi ma abɔdwe sɛ no mefiri soro hɔ ba ɛna ɔno nso wɔwɔ anonwi kakra ɛna afei abɔdwe sɛ no nso ɛnɛmafoɔ deɛ no mfiamfia no ɔno nso wɔwɔ bi na mɛma awura mfi dwene no maako meka yɔ mo etuatuam sɛdeɛ etuatuam na meka baako nso so etuatuam ɛna wɔhyɛ shirt na shirt no on tutu mu ensi akokora guy shirt na hyeme akokora guy shirt wabu ne kon ne saa ama shirt ne kon no na wote microphone anim na wote FM you know ebo ɛyɛ me da ase me pam kyɛw atiefo me aboa na wo me na me ya aboa ba no de ɔyɛ nipa ba no ene kwambo aten monhwɛ yɛ mienu na de ɔyɛ aboa no monka ɛyɛ deɛ mpɛsɛ me kyerɛ nie me madinki aka kyerɛ saa krachi we sɛ watani awudi yei sɛbe minni ho adagye na wo asante mamu ne ɛwɔ na yɛ kyekyere ɔman na wo de duabɔ ɛna ɛbɛ mu asɛ na deɛn na wo a wo se wo yɛ santini no signal bɛ na wo to ama wo no hɔhoɔ no a wafiri ne mamu aba wo mamu ba bɛboa kyekyere wo man na obi ɔno nso yɛ wo mamu ni frɛ wo na waka kyerɛ wo sɛ da binya ne kwan no bra nipa a wɔ se wɔtie yɛ nti a wo ka kyerɛ sɛ yɛn yɛ mmoa bi ma no anyanyam bi ade asɛm na nipa ne ka yɛ sɛ yɛ ka yɛ a ɛyɛ tenie ɛde kyerɛ wo me se me nka nkyerɛ wo da mentumi nso nka saa asɛm no da sɛ wanim sa apɔnkye menka saa asɛm no da na ɛnɛ mebumfui na nka mbuafu a nka wobɛto bi ama ne ho atiefoɔ mo nsa ntie krakye ne bio obi ahwehwɛ obi afra ni ana me wo radio so obi afra me radio so wudi mu adwuma ya wa bodua na wo modua panyi wati ma boda me boda na wudi ho wa bo ana wo moye me ba ni bia te ba ba ndi onko da nu me so shedai ti mo ni ba no ele na ti am ni na jai ana wo fe computer bi dia ta ma te so me no na ti bie ana ma bo me wudi ate fe community wudi edium me ma bo me wudi a wo jama wo de ma ko radio so wo bi ti ya na mo de na radio so ana wo ya na wa plan na ana wa ma ko di radio so ma da wudi me ma bo bi dia ma wudi na hoda wase wo wa boni dua na wo no woni ne ntena ye woni mabaya na woni mu ana ma se sa me no ma fi ni fie ana wa de na ko edi so ana ma sembe bi no de me na mu abe bi ono na woni mia wo fi ya na wo bi ni no bi ansa no bi aka obi asem ade adwuma na ye wa ha mu nyo bi ane ne nkata odo wo dem se wo kware da mu hia me ye hia ma kiri kwa ya mo ma ti ku yada wa o ma ku yada no me ka ma ya tem kwa ya tem te na mso so benya asem o onim sa Asante mamu na woni emudia wa kimi na di bani kimi ame na ma bo me hudia te a ndi wo guru kwa dia ne
This Papa police you, ya be for them, I'm a fool. You are the line. And then I saw the radio not in the quarter. Okay, now I want to bring. I can't get out. What's it? Radio not in quarter, I wouldn't give me that. Would you give me for about it? All the sort of them are working. I'm going to get wouldn't stand you so. Okay, now I can't get out. I mean, try me who I can't get out. That's your demographic. I shall think. Wouldn't it? Obenya sewo. Onya na makata no twist me a. So ni wo bia wo plan radio so ata me kan wa. Wo na woni na wo medina wo te ye no. Ba ye ka for na ba wo te be. Wo pu bi ba. Mo nyame nsira. Yeah, very good. Enti adofo ni adehye enipa ba no ono na mote na no asem no. De o se ye mmoa bi ma no. Kwa mboate aboa bi awu. Hey, akwai kansam fu. Okay. Ewra ote de awukunu ne kan ye. Pacho ai meti ye. Onti so ahu atani akra kine de ye. Pacho ai. Owura wei anyanyam bia wo. Osi yenim atete ene nneoma wo de ne namu kanyankopon so nokre. De na wo de krachi we namu. Osoro ne kure ne se odi wonsa tia bo nsam se de so ne ketere maso a se de wunni no obeka sa enyo no a konfuo bi na firi baabi aba de obeye no enye easy minim se wiase aye dindie be obia nim se de anwea car city tipa track city no obia titini mo wire mato tipa track de ama o se gitwi na nya wano aduane oka kire papa ne se Mr. Amu kasa te se de kiki che ne to ni ka wura sa na oka kire no ehima no wanfa nche no no obo ma ni dua mikro ya na msa ko gya no anajo e ma ne koda ni dua no e wo santase runabout obi tie wo santase runabout no onim abuo bi ewu a won frɛ no won kire suban a no oda na di wo runabout ho no ofiri ho mi gidi se ho adwo satiti na so na no de ye me ofiri wo na wo ye ne dai me nya ne hwe because ensana me se men kan wo de ka de na wo de ye no wo na wo ye ne dai umoja me se umoja ne nsanfa enti ensani jai no me so na me ton santi na me ton sama no obekwa kwanom wo abonti aba na obe critical fish wo fie ho no da bia ntokwa ono nko a ye kola obi gina tuma asa wote ne kasa ana me se kwa me bebi e wo firi ne ekwa awade e be wo betene kurom a chenti sua kuromfo kasa ha ye compound house obi ada sabire obi so ye na ade na wo ye dede sa wo kasa ne wo soro nti ya fa pi amonten wo kasa wia no abewrem wo se me titi no wote me nkyane wo nko school na me titi no enam se sa wo so be titi wo mu di wo mu sika be han wo mu dan wo mu ye tenants wa ha no me so me mpene ma won titi wo because obi betima ka chem sa wo han dan wa ha eye no kore so me na ma ha dan enti me na wasa me wo so authority me ka che wo se dede no wonti me nkasa bokwa fa pi abonten ukasa wia no aba bewura dem wo se da me hye ne so me hye ne so u beba bedidi a wedidi awie ntem kura no 1140 1150 me so mintimi sa na juda su ye compound house amanfo ada krachi won ne jao me na me sisa ne nyoma bre ne so wonye nkọ wabo medua wonko ono wontimi nya me na me jaa no uda ka mu na mbefa ho ame sho o se wajao na ahyew e na wo hunu de wonya amo ono mom na ahye no bepem na busa ne so wo dan a wodam ohima ne fie ho timi tena ho busa se wote hi na fafuo be hunu no onenam obi timi frɛ me ka chan se mahu aboa bi ewu wa ha me se me mfa ho wanya broken heart wo ho me aboa bi ewu ama broken heart o ma me broken heart na o se wajao na ahyew ono mom na ahye no oni ba bi da ni nsamfunti ahye no onya ba bi na ni nsamfun onya ba bi na eni nsamfun because no onya ba bi da eso fan si ni so ma ne ho jojo no se wonya sa bio nti wone nam onu mom na ahye no wahwera depa onu mom na ahye no me to atale ahye wo no wo betima agya me ama na ahye me wahwera depa onu mom na ahwera depa wahwera depa pa wahwera depa owo me ho no obi e be hu na oka ne masters ni free santase run about wo no ba me ho no be no msaka se maami yenya wusu bi yenya se ye bo waba so se die wasiesie krachi na yenim se ne ho ofesa we ne ho aye fe no no ne yenim se ne ho ofesa ntale hye mu nyina anye
we ya ebeda so ye ne ho ayefe no ne ho ayefe no na wo hu na bakasa aboa bi a sabe so no ankasa to ne din sa aboa bi ewu nti na asa di ofira aforo mu ba na wa wo hwe nipa bi se bi asem ka kire wa se wa mfa nyame na wo ka se wo ka bi asoso a wo beye bodam ni nti wo se wo twa ne bo enti obo wudua obo mi dua o se pechipo wo de bo mi dua me so sata na me sister ba ko ne ba ho ayehye no ofre me no obi sam sister akora no oda ho no obo bidim yesi aduro bi wo ha ye di tua nkwala no nti na me receive call no enti de amete ye ni pechipo ena obo antoa so din ka ho na de aka ne de maanti na omo gina ho no so ka se wo bo dua bebre o maame wo bo dua bebre ena msisa ani ese we de fa me fa o infa so obi amaso ka me ko fa chechedie pokura na me de ne betu fie ye na wo betam ya ka se fila chechedie ne tabon enti omuhum bi o mebisa hwefilo wa chechedie ne we na me de ko fa se nimpan ni fi se nipa na me fa no so ma ko fa nimpan na o nimpan so na on so ko fa na me se minim se me ko fa nipa sa na o ye nimpan ene dua yi mahu so ye ni se dua no o se won de onnane nti me pa me nane ngu ni so enti wo be dey medane egu no so me nane ngu ono nko aso onu aba ne wo fa ase no ne wo fa ase ma me ya no ebe ka o mu nyina na hwe no o mu anhwehwe mi mechira kwan na ne wo fa ase bi abodua ni nua ba bi abodua no na abodua nti o mu ne back no o mu back no ma ne koso no e na me ka akere wo o mu back no e ma ni di sansem hunu we no na nka fidi kesi yesu sabe ma no susubura so entinka ye mimi sa akwala wi a minti twi kasa na nya me kasa na me kasa me pa cho bebi a me wo no enden ha na me konya aban amane nti afi ni mepie ti kakra ni minsem ka eska pokura mi nyamba na madama mumma mi ndi pa kakra na me mla na emo mefro oba na me ne na kasa so obepene a mi wo fa bi ye konfo na maka nti so wampene dia me de betum anim na moka bi ama me se mumu bi betima ba beka ho ane akogina adane ka ye wan kasa na abeka me ntitwi kasa nti mesre senka mia ba minni nyansa na waja ni ama me keka nsem hunu na nkasa nsem hunu we na meka na dia somdua ba ye nyina ye ganafo nenso ono no pa kire se onu nani ate na memi yo ba agimifo mato boxer shorts ahyew ato atale ahyew mato tra ahyew ato 7 stick akire se dia be ma wosisiesie wo ho ama wasebi ene wo be kasa me ye agimifo na wo kire ne kwan ye fa so siesie ye ho nyina edi shaving stick ewu dwa ye siesie ho na wo nua na wa na akosiesie ma no dabi na kwan be na afa so kire no me kire no mani hu ani asa wa wi to nsem unua ba ate ho na wa na yi to nsem de kire no na mamenka unua ba ate ho no wagya unua ba ate ma okosiesi e wo pechi number 2 aba be ka chen memi oba agimifo wo fa ase a eye ma me ya wa wale gidi sofo a wa wo ntafo andi 1 month no ode be ma ne nsakoma no agya wo nu na chi be ka chen memi ye agimifo na unua no mo makade o mu be ka me o mu ni mini asem minti mi mfa ma asem nko mu so me poli mi na ya me hwe bebi a me poli mi na me hwe bebi a me tehwe na boatin bebi a me poli mi na no unua ba atema a okọ CAC wo ka ho wo fa se ye ma me ya wa wo ntafo ono so wo ka ho enti bebi a me poli mi na me hwe nye bebi a me tehwe enti boatin ne me dane nsuo na ebi be so mo so se me dane ngu no so aka no wa fidikasi no obi ate media mini kamafo be kuro na ewo wura nti madwan atoa kuro mu mra nimfo nti wono de ni kuro no woni wura wontoto ne nyampe anko okay adofo ni adehye agye ensam hawo ena de the senior most aboa me na me ni mudi nkomo yi oba de achi ave akra akra mfa mawana emu emu hadwe o emu ane hadwe mama mani age emu ane hadwe mama mani age pa emu ane hadwe se ko ba ni se ya no mama mani age pa emu ane hadwe ko wie ni bi na odidi matam a nka be ya me ya na se bi a me ko didi na tam no so di me bi a nka be ya me ya ana se me ko fa na yire ena nka odidi matam anka be ya me ya
na we di nyame adom menye ne hwe enipa ni nie mpa chao obafo fa nipa ne to so enipa ni nie oba de onie dua na wakobo na ne mpena de aba se yemfrɛ no ne nyina enka wabɔ wo mpena dua oba na ubo ni dua no na oda ka asei mu ono ne fa wo de ne ko ni fi ne ba bia ba onana one no ye adwuma saa bɛya ɔbɛyi na na ɛtɔduane ma wodie saa bɛya nkakra na wokɔnya adwuma ɛyɛ saa bɛya ɛberɛ a wobɔ dua wo ne wo master nya asɛm yɛkye wo kɔtom na wabɔ ne dua o still saa bɛya na di w'akyi kɔpɛ lɔya ɛma yɛbɛbɛli wo saa bɛya ɛnɛ yi wabɔ saa baayɛ yi dua bra na yɛyɛ nyina mu bi ɛnkɔ serɛ ma yɛnane a yɛn woyɛ nipa yɛyɛ mmoa bɛdɛ ntina mani agye okay ɛne brɛmu kakra medase akra yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa titiriw kudwo kɔkɔtoro na ofiri wo nua bɛma da kwa ofiri mu no nyambo a memene dɛ bɛyɛ na wobɛyɛ na yie wɔ bɛkwae kɔkɔtoro ma nyina ade atɔ yɛni ɛtokudwa yɛni dia na atɔ yɛni Asem Beba Dabi so yɛba bɛtaa mo chi den kudwo hyɛden sini ama akora akoya semi pa ede o akora ho ewiase yɛmfa nya adesua ɛmɛma ni bi gudwa no onse se bo aten wa gudwa yi wonya wo ba pa sei wode wada ne ba wayi afiri ba tete wo pagya wo ba wo wode ufiri ba ho no wode abeto ne dem wono ane matress so ne dura na dwoa akora wa no aduane ama wadi na wo wia wasan seketepa ama anadwo no na wasan awibi eguso kama awure yasem a wo kekan one to every stick ma wo ya yesei it means say eniema bi wo ba bi ohun ya na ni nyi hu no we waye wasan sori a t-shirt na obenya atade a jeans a na wata ma wo otimi gya ne ba ho ma wo free hwe sawo ba we say wasoro no say di obehia ni bia no enampa na sa agadompe isi awure wo kwa wodi ni tin wodi si wodi si obetwa so no enzu kese bi na nke epo se be ya mema mere ukosia oba bi se ya obere so te hwi wanya boafo wa mo akon kra ukofia unim se obekọ na bibisi wo obenya bibi adi edura na adwo so a obesen ya nya bibi asan ya yi de obedi ada ni nyina da asiesie di amawo wasa edwa no bema bi a wo ye bibisi ya ono na abo no hundua we me kama mema nyina wo mo wadwen bi se ye de adwen ebebu oba akwase ya oba ye bibi ama ye ndi ebunu se wagimi no o makatua no eso pa se de kwa mbo aten wanya ne de yi abo bi ewu anya bi o nanya ada no obo bi anya ne nansa so no wode ka akọhwe amnem ya ka ho okoda mu piri okoda mu bosomi mi enu ne na otwe nya no ano no sesi aye ka sei waso ne nam hen waduru ayi ya friends ayi data no ayi kromu basna de ho na basna de free and the basna de kwa wa ohema o ndi okra onya ba bi enko sei ho na basna de o free ne nua na ye ohema asesi aye ka sei ndi so ho kwa na okokra de ho kra no ho kra case ni etimi ye na ho ma ne ye ndi so ho no wa ampa kra de a eyi ohun se owure ya yo ne ye ka sei onye na adwen se obebo brapa onye na adwen na nke ya fere obra wo na dua boda so edua ye nya ba akofo se abosomfo ne nsuo no mu di asem we a awura we wo mo che na wo mo che ne sei de na waye awura de na waye a nti wo mo che no wo mo nya ne hwe onya ohwe ensama wo ne wo kan nyina kire se owu na wo pe uye na na dwididie kura ye se papa enti wo ka we nyina na wo se ye nti wo begina so na wo boni dua aduane na wo hwie egu ye ne kura no wo bekom na wo wansi di kura anim eno kura ye duabo ma ho se wo sika ni aduane na aduane anipa bedie wo amfa anche na wo hwie egu a
ɛte sɛ wakɔ afuo mu na ebi obi adua bɔɔdeɛ ɛne menkani ne ayi na wakɔtwitwa aguo na waba bɛtena ase bɛdi saa aduane na abi enti kwa mo aten obɛtumi aka sɛ ɛfiri saa da no wɔni diɛ awurada no ɔbɔ akɔ homa hwɛ wo sika nnim enti ka deɛ wɔ sɛ wɔyɛ ne sɛ menni fa w'aduane na sɛ wɔkɔtam kɔhwie gu na kyena wo san akɔdidia na sɛ abosom ne nsuo ne ahonhom ɛte ase na wɔn so wɔn bɛgyae wɔn hɔ na wɔn abɛkye maame wɔ yi a ɛne ɛna nka sɛ wɔn mo anso so enti ne wɔtie no ɔnka nkyerɛ no na nano yɛ me ya enti sɛbi wɔn tie ya wɔn ka kyerɛ no no wɔanya obi antu no fo ana wɔn kan na wɔntie wobi antima antu no fo wɔsi wɔ efrɛ na wɔsi wɔ da fidie so efrɛ no a yɛsi wɔ da fidie so kwame ɛnɛ kura deɛ wo picture na da so no adan deɛ yɛmfa wo picture anto so wodi kwa ɛne ɛbɔɔyɛ ɛnɛ deɛ wo deɛ so wo phone a kɔ tech 102.9 Facebook ɛda hɔ wokɔ TikTok ɛda hɔ wokɔ YouTube so ɛda hɔ wo yɛ afebɔɔ ya launch o big so wo si yɛnya wo bia ne nkasa radio so nyame adom yɛnya wo ho ofenti yɛde wato so yɛnya wo Ghana ministers nyinaa wo mu nru yɛntimi no ɔmo nkasa wode ɔtɛ yɛyie yɛgya yɛ time ɛne yɛde ka wo ho asɛm kama ɛne wɔni ɛyɛ kɔɔ yɛ woda soɔ yi wano nwi kama ɛna woda soɔ wo maame hohoro de yam ɛne wɔwoɔ ɛne nyame adom wɔnyɛ kaa mu na woda station na nyame boa wo no obi nya wo no wɔde wokɔdaa ne ba nyame nhyira no ɔsɛ firi hɔ no wɔde wokɔtoo ne fie ɔpam hɔ ɛna wonya baabi ana na akɔda wɔhema ɛwɔ ayi fie ɛhɔ kora wansene hɔ na no wokɔ ɛyɛfrɛ sɛ anwea nkwanta ɛhɔ so anyew sesie wa wanum kasa se wadu data no na data no kora menyi ni sɛ kwame suban wei yɛbɛgye wo ɛhɔ kora wɔ mo nyew kwame wode a wɔ sɛ wo ma yɛda ase sɛ wo ma deɛ wɔ sɛ yɛyɛ biara no yɛbɛyɛ ama awura yi wade ne ho why good bra wanim na mentio mepacho ne wofa ase no ɔse ne wofa ka kyerɛ ne sɛ wama mi matu susu ama no na susu na meto ye no sika na ɛwɔ me hɔ no enti mi fa sika ne mla na ɔmo mpɛ bi nsɔso tama no ɔdam wɔ sofo line no remind no ne yɛmfa bi nsɔso nkɔfa no ɛna me sɛ sika ne yɛ sɛn ɔka kyerɛ me sɛ ne former girlfriend ka kyerɛ me sɛ buate na ka kyerɛ sɛ sika ne yɛ 10,000 that's 100 million nkane sika no ɛna ɛwɔ me hɔ susu card ni ne bebi a mekɔ bia card ne kura me kwada so hima na asɛm ne si ne so no me de card ne ma no wɔ so wɔnye ne baba na ne ba adamfo ne buate no so me de card na ma no wɔ so wɔnye buate ne nua ba no so nje card na wɔ so wɔnye enti onua ne wɔ faase no ma me ya no asɛm o kan yɛ hyi mi wɔ mu na me se duane nya buate a emfa ɔno wɔ ma me ne ka ho ndaase no duane nya wɔ mu a enka wɔ mu no so wɔse ne wɔ fa sika wɔ me hɔ no nti sika no ɛnyɛ 3,000 ɛwɔ me hɔ ɛyɛ 4,000 ɛna ɛwɔ me hɔ no nti sɛ me ma kɔbɔ bosia 3,000 ɛde aba sɛ wɔ mu mpɛ bi nsɔ so ne yɛmfa lawyer deɛ a aka ne wɔ fa no 1,000 wɔ me hɔ no me so ne wɔ fa no na otu susu na wɔyi ne sika ne di de oyi yɛ nyinaa ya twere agum sɛbe tafra kyɛ ma no susubura so yɛ te ha sei no na ɔtoto ne nyampia kyerɛ sɛ yɛ mmoa ɛnyɛ hwe nyame mu yɛ nyɛ mmoa yɛ nipa bɛ wo mu te bank hɔ no ɔkɔhu wo mu obɛhu so wo mu so yɛ nipa bɛ aha ne deɛ wɔ so wɔ ma ha bank de yɛnsi kwan enti wɔn kɔ hɔ nom me telephone number wo mbɛfrɛ susu card ni nie me di bia bɛba na me ma adwene enni fam te sɛ maame ya na wache ma wo tafo na meba obi amfa maame ya ma ha mepa chaw enti sani susu card no omra megye a o megye ni susu card simple na mmom kwambo ate yeda ase se efre wa wo se wo ma sebe wo unim hunhum a unim hunhum nsini obi tie ma no enam de kasa se unim hunhum a ekuro bi wa ne kuro bi to aso sa ne wi asete ade ada bia ya meka ne se enko bi na wanya asem
muntie saa asɛm wɔ yɛ America yi maka no wɔ afidie so da sɛ woni obi kasa na nipa no ekotu wasɛm bi no matter sɛ ne nipa ne ha wo bia na hu sɛ bia waka kyerɛ nipa no sɛ wo yɛ aboa na woka sɛ jataba me na wo se me yɛ aboa no that sentence na wakotu ɛde aka asɛm no ɛno so no ogina no ɔde yɛ na ade ɔde amumusa yɛ nuano mo a sɛbe ɔmo dɔn bayikuo mumusa wɔ no saa asɛm wei ɔpɛ bibi gina so wɔ wo kasa mu enti so obi hawa dwane firi hɔ menko ka bibi ma ne nyina so na mini watem na mitimi baabie na wo wakobodua na me fra wo sebra na yenko na yemwa wo ni yenko dane na udua na wo boye no sebe enye dua pa na wutumi to me sankra we sa amanfo afre wo nti sebe mwa mabi te se yen kwame mate me aboaba no akina bi obesan ba manimu abehwehwe me ɛhɔ no oba wo nipa no obeba be kasa aboa ne ho na me de ye me ya sesei ene se wo obi ato anwaka akora de ama wa wutwi nipa wo na wato kai e de ama aboa bi awu no hweye o ne master baako oboni dua e ma ne master ni diki wo no oboni dua enti wa wo wato ka de ama aboa bi awu nei me de misu brebreo me nka so owu afa me ko nipa a wɔte sei yɛtɔka ɛde ma no ɛyɛ asɛm na mebusa kwame waka jata ɛne ne mma waka jata ɛne ne mma na yɛne yɛbɛdi aba ya yɛnim yɛma ne ngu te sɛ wo daabi tie deɛ meka ne ye yɛma ne ngu te sɛ wo yɛbɛmena nyankwa na watena se adi paa ɛde ahwɛ ne ma ti sɛ yɛ mmoa yɛda ase kai wachi nkai ne kai nra sɛ deɛ ne si nra nti ene deɛ si nei asi nti awura wobɛna a wobu yɛ no ɛyɛ me dɛ sɛ wonam na wo teato a woto fom birimu a nya baabi a wo hwe ye no na wo hwe na emum wokohwe de upoli ye ma wo te hwe ye no saa bia ye no wobehwe ne yie enti fa no ya hwe yie na fa nante ye ne ebedi wanim adi wachi na de sefata se ye hwo no ya hwo na kwame de watena se na wadidi na wakoso a keka ni nipa sem no edi akyere adasa ewo ni wiase wate mate nana koma to ya me da ase adofo moma mintwa me ho na minni akyere nkomo bi sesiei mesaba apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bi abusua pomodin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and ye wo so wo ye hepa plus wife na abo no hepa plus mixer magie duro di pa Pavi plus mox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedem krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane se. Makoto Dawu 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina.
Free now cray. Me ma Dawood 3 sister captors. Empa me ho da. Ayem sisimu adwuma. Na tu me se sabroso ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me mini 3 sister captors ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We dia twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say ɛna ɔsɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnumpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsa mfa no yadeɛ mɛbiw apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso ɔte tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya no mu pagya no mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ Abuakwa Agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Brofokasa akane mampani John Mahama eka no nyina ene se COVID-19 na ebae no ama wiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wasi MPP fo na asai economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandini a odi nokre to abama NPP to abama number 1 to abama baumia obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omanyi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me mama ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma be dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 50
58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia Jonkwa. Charlie, afia batu idie. Majia ye bebre pao. Me who de meto amanimpo. I don't know who they are better man. Would you maintain policy about Mama Sorry Beba? I think so. NDC bar. You be bien Juman kitten. My person branch executive na di omuhube gym. Say Kuko na person share poultry farm. Ketue bi near Mao Akuko Bono near Ton Kuko na Mao near Mao Ediania o de beto Ediania Sika o de beto Ediania Mao. Hey, na retina mostre. Onia nyanto boasie. Inti wenti na papa ne se yento abamano no. Aba papa no onse san ye kra. Dada noa mudie ma yentie policy bakwa Dr. Baumia e wo ma ye mabunu no the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ya omo so betime bia omunwumam na ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya no nko ma mesa just oba konka ho osanso say odi ade a ye friend buy Ghana first policy beba no opese Ghana fo nyuma no mu biebie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim lia meto ama no Dr. Baumia na meto ama ani bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen sisi ade enya ade a meto ama JDMP the bold solutions man no na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yem fan cheche endie therefore die yem fan cheche vote Dr. Baumia number 1 on the ballot. Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every see grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti ehye bia ni ho yade beso wo ne a wo yade atete sei asene se o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saate bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare niama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obabo foto a watudin Mahama care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba akrata na se wonkuta no obetumi akọ chips compound ene apomudi atan bi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fo dodo no awo saa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakrai papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na odi mirika yado anu ba bebesi fomo yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu a yenim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esayare a wakwadru mu no wasa kenya ne hu biemu o na wase November bosumi a yebesim no de toso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika na fa
bra sa wo dishia ton someone tintan ya bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance ni metimi de ababia na jai na some day wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye show wi a e ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na said ye nim doctor Fokio dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amene ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no ebe bo ma wo sika wo betu anu mpo eso ate wo be wo Dr. Fokio Herbal Clinic ewo Kumase pachi number 1 frɛ 0242 442 166 ana say 0242 155 935 kai say edano ye busumi dubako ne da etoso enai a eye 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi nyina se on beka se ye nye hwe enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani mahama so won hwenya akwan ne ye no emuaya ode ma Asante manie wo sisi wo disika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntu nyuma se fata ma Asante memu ende yi wo hwa Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a watu di agenda 111 no ayarsabia edunsia ena wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport ena free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to Mabaomia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofo yedamase yekoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasugu so a. Awiai utie awiai ohweyen live ewo yin Facebook ne so. So oba YouTube ne nso so a ehonso yedem. Na ya no aka ya hye ne nso se wo be share. O share o comment bi a wo no awiai ya afatum nso ho efa mayen. Ye bedi akan no kama ewo afidikasie so ne ye de amawo. Na awiai so sa kai bi o na hye ne nso se ye wo Ebenage Herbal fo ya onmuta ye chipa ewo yedwumadi a ye die mu eye woni adaromanti na Hepa Plus Pavi na Plasmos enso aba eye nomiensa ya se nwe se wunya bi na se ononomo a ebua nipadua no pa manu gina yie se wunya se nwe bi no mo a eye o general well-being wadwuma na wie sabre ya ye kase ma na moto na wo de ewura pharmacy herbal shop over the counter baby a yeton yeduro bia na wo de kase ope Hepa Plus Pavi na Plasmos na wunyanya se nro miensan bia onua edie na wonammu obi wo hɔ a sebe oyoba ne nsabuom owo issues wo ho pa ne nsabuom nioma nkoyie wa wunim de mekan obi nso wo hɔ a sebe infections na etete no so oyoba ana bema obi nso wo hɔ no mo a atenka de atenka woni bi ati ase uso ni mukura electric ye bi ntumi mfani mu oda hɔ a tabo ra mfane ho enye esesa omo atenka no epeja wati ase se wukuna ama ho a wa wuntumi nkonkopre ze mi wura na de me kodo wo sa nipa no hia Hepa Plus Pavi na Plasmos obi nso ho no mo asrade adore no esisi ni ntini mu enti ama mo gya ntumi ni atrantwie yie ewo ni nipadua ni mu wati ase obi nso sebe stroke yade akana to form obi die ya diabetes obi die ya hypertension obi die ya malaria typhoid enipadua mu ya wo nko an wote onua wona me kasa wo ho na masre waka kire wo se ko ba bi eto ne aduro bia na koto sa nuro miensan bi Hepa Plus Pavi Plasmos ye woni nsuo ye woni topa ye ebi a wo benya bia no to na yusu ode no nom na aduro ibe boawo ebe mu agina brane ama ebe ye pampum atwa onipadua na hoden wahia yade ntumi ma de womni nso ntumi ntena the fearsome 3
baabi eto ne aduro bi ebi wo wate ye number nie gina frɛ yɛn de wonti asie bia no ye bɛgye so ne akyerɛkyerɛ mu kama pa ɛyɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67898 o amanone a wo de address beto so ama won ɛyɛ 0542 807 907 unya fresa number we ya ebeneche baafo a edi sa nrom yensan nyina aba no beje so wono be kasa na de wonte ase no wa kyirikyiri mu nso ede amawo awia Volta Drill Limited ensutu nsuo na awia tie awutie mi wan kasa unim se ofie ho uhia nsuo wa unim se wadwuma mu ho uhia nsuo unim se mpotamo ho uhia nsuo sabe wadwuma a woyɛ nsuo adwuma da bia wo customers kwa na ekɔ wɔn mfiu yehu nsuo kura wɔn ntɔ adentia nsuo no nyɛ de kyerɛ sɛ ɔno we betu nsuo ne ma no wɔn nim adwuma enti wɔtwe ani die bi na de ma wo bra befa Volta Drill Limited for yɛn na yetu nsuo ma wo a onlaki nsuo wɔ fie bio kyerɛ sɛ yedwam ekɔ fompa dwabuom wura asase na yase ɛne yɛtwe nsu papa ɛde mamo enti sɛ wotie me na wo yɛ obi a wo fie ho wonsu a wotu ye no etwetwa ɛno nso kora abɛfrɛ ye ne yɛbɛsiesie de watu na yɛbɛsiesie ayɛ ne kama ɛde amawo ɛna woni bi wo fie ho wadwuma mu ho mpɔtamo ho a ɛno nso de ɛfrɛ ye ne yɛmetu papa ne ma de enti a me ka kyerɛ so onom de na papa ne sɛ onom wɔ animdifo a ɔma bi ni madwuma baako onom wɔ mfidi a wakra firi amanone na aba Ghana ha no onom de yɛ adwuma mienu enti wo saa ne ɔma mienu we ya de aka yɛ wa wo obɛfrɛ yɛn amia ba bɛyɛ adwuma ma wo simple yɛ wɔ Kumasi yɛ ahodwo da aban yɛ main office no wɔ obɛsunwane tachima ne dɔma yɛ wɔ hɔ yɛ number ɛyɛ 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 o fresa homa we ya oni Volta Drill for bekasa de wonte ase no obekire mu nso de amawo awia Dr. Dawood and da Dawood Herbal Hospital no papa we na de Dawood ointment and Dawood 360 capsules abadwa so se wo ye oba wo ye bema onam yaw bi mu na wunya ointment ni bi di twitwi wunya 360 capsules no bi na se wo memene a anuanom eboawo o ye bema kra de enie otwofufu ama atonkwam ebeboawo o ye oba nso a sebe bua untumi nhia ese no yaw na wotie wo sisi ne mu nyina be free ho nti obua nso betumi abua hia no wate ase enti no se Dawood 360 capsules no eye sisi nade wom wate ase papa we ya na abie Dawood Herbal Hospital na no Herbal Hospital na wonfa ni nupa ni bi mfankan asikyire yade be free ho afia ma ho atɔ hypertension yade ni be free ho wo de ye hepatitis B ana enemu yade obi treat nemu yade treat enko brana papa ne hwɛ nemu yade kro se ye gonorrhea eye syphilis eye ho ahwan eye ho ahwan wo de hia ne se wo behu nemu yade kro odi aduro ne beka amwanyi wa hoto mo amdwonso se munye wo prostate aye kese ana kokora mabam ye de roba akwa akohyem wo hawo brana Dr. Dawood muawo eye ulcer ana se bi menua ba wo pa wo ne ma wo ba wo be ye hwehwemu se ye wo ne friw ana efri wo kunu a de efri no bia no obema na duro ama nipa no wetumi anyem wati ase enti se ma wo no mo pa wo a wo no nyai ono mo ba papa ne ho ade o kan se apa ho yes ebe pa ho ama wo ene mema sebe aban agege wo no mo mema de atwere dem no wo ye hwie nye yie no bra papa no be ma na pagya minua emunye den o bra no ma ni nyina so kirebe emfamao ejoso krapa is the location Dr. Nankasa number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 o fresa number we are Dr. Dawood no ankasa beje so ono be kasa
deɛ wonte aseɛ biara no ɔbɛkyerɛ mu nso de ama wo na abapa mall nso biggest online shop ɛnei sɛ wotie me na opa de papa atɔ a baabi a wobɛnya bie ntentan no so abapa mall menkɔ baabi a obi bebu minu a wotie me hwɛ ye na wankɔ baabi a obi bebu me pa kyɛw the most credible online shop in Ghana now abapa mall enti wode akɔ Google Play Store ne so ana akɔ App Store ne so na download yen app no ABAPA abapa MALL mall download na wo download wi awuram na wo wuram a enuoma wa ha ade bi a wo hie bia ye ton bi wa ha de odi siesie wo ho wo demo bedroom de wo de ye wo kitchen de di toasty de ye de microwave wa ho blender no de ye no aso ayi aduani eno no se friend say kuka no sani ya wo penu bia wo benya bi abapa portable washing machine abama sese ma ho atowon kakra emema yenso a yempenu masie ne de washing machine de esie yenso ye ho atoye kakra 399 Ghana se de sepe enuoma ntade de ye di nua na aye ni nyina no ye to bi wa ha o de wuram na be oda de wo pe na tuaka na yemfa wa de mro ye ni aye phone ne ye yam na yentumi nko download the app no de mom yenje number no yemfrɛ yenka de ye pe omomo ne bo mfa nkyerɛ yen yentua kamfa mumu na omomfa ya de mrɛ yen number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 enipa nti nipa ye papa na ne yem hyehye no nipa ntia me kwa koyi akatua bɛn na menya utie maami obetena ha ya wokasa wie sese ya story number 1 ose ne papa ka asɛm bi kyerɛ no ose sɛ uhu sɛ ensuo afa nipa ni nwui wo ne nsa nipa nyimi yo ani dufɔkye edua ye twade koyeja ewuo eto nsuo ni mu a eye fofofofofo na dam dufɔkye de on de onamu kɔ nipa nso pagya de nsa nipa de me a menyi nipa mensuo ni mfa nipa de nkɔ na emom yidufɔkye no onu mu busa omo papa ne sa adai wo se da se bo a o de to awia mu a ebewo ebedanija na yere beso na nipa ekina bi oye ne papa but obegina ba bi aka se me na me soma o mpo se ye me papa no me na me ka se ma miska no usika 20 million na o de ma me na enu ndia eye nipa enti medie ya na me ka se nipa nye se woni nipa edili a eya amuani na ho kire se ekire bi asemuntia case bi wo manim na afa na mi wurawuram Nigeria ni a waba Ghana na obo ne bra in fact Nigeria fo bi no nso ya wo mo Ghana ha ebinom ya ho ya o ukura mamen kane brofo se be ya o mo bete ma Nigeria people in Ghana, some of them who come Ghana bebobra ye kane brofo say to play life so bebobra to play life in Ghana, to do business and to work hard for money. Some of them in Ghana here, some are ahoyan so bro here there. Very jealous, some of them. Nigeria near Bagana ha ya krachi na dwuma wo ye e pon toto one China fo. Enti sa wo da na ono akogye fast no de aba. Nice connection. Ya wo ye nyame aboa no kura na nya ne stock to abi. Ya wa fa girls bi aguma one omo ye o. Ne nyonko hu se sa business ne rane no. Osi o introduce me na ye nyina ye nye now ono abegye aye asan flemi ni nua no
aka kyerɛ ne sɛ ɔno ɔbɛkyerɛ ne sɛ ɔwɔ sika Ghana no wɔwɔ no na sɛ saa deɛ no odi kan yɛ saa adwuma no ɛyɛ a ɔbɛma Ghana polisifoɔ de n'atum afe bɔɔ a wɔnkɔ Nigeria bio misi nipa sɛ ɔne nipa edili a ɛyɛ ahwɛ nipa yi hwɛ nipa yi wanhwɛ nipa yi a ɛnɛ yi nano afɔ ne to afɔ enti na nano mmerɛ no boa no manadeɛ mpepa na no manatade pa nhyɛ no ɔnsɔre hu sɛ ne to awɔ ɔbɛka kyerɛ sɛ mesoma wo sɛ boa me ɛyɛ nipa ɔne nipa edili a hwɛ yie wanhwɛ yi a obi di kosua 1 Ghana cedi wɔde betwa wo nkɔ so sini ɛyɛ amoani na hɔ 1 Ghana cedi sɛ die kosua koraa sɛ kɔ 25 deɛ ɛyɛ no a yɛ koraa no ani maako ɛyɛ 3 cedi kosua ne maako 3 cedi deɛ ɛyɛ no a yɛ ɛyɛ 25 a day. What is happening? Someone US for what woman be party in government. Monso mu pribi. O man ni mo ye den. Mu hu. Mo mama ni na ho na Asem Beba Dabi o. Yo. Enti monfa boy ni photo nto so. Monfa boy ni photo nto so. Sa boy ya ye de ne beto afidie yi sui. Mesra mo mumra TV ne so na mo mehwe bi. Ono ane papa kura ofre na wonya no. Ne papa akwa na ni nsade se yampa de a. Ne papa se ofre na wonya no enti andei ne papa no o wa ha ne bayira ye be mo ono aka se ne bayira enti wo hwehwe ne ba no. Mo hwehwe boy ni photo na mo mfa ne nto so. Oba de wo kai da no ye last week mo. Nanu fiada no ena ababa wabi eba yenim Patricia ena ode kratch bi eba ye owura na ade ne ba ne friend say Patricia Kofi Apia na say the nickname they say capture on the capture wakoma. He say we release wakoma na order so capture. Order so capture. Mpacho David. So capture e to de bia o release wa utumi ko. Still. Order so peno. Mpacho David. Order so capture. Okay. Obo, ewre ye friend Patricia. Asem Beba no de ba ha. Yo, etie for some beka ya mo amutie no so awre de na Asem Beba ye. Ne tenteni ne tie nyina ne se eja wo ye mfantini oba Asante memu be star ne sister emu nsem de obebobra Kofi Apia no ye die ni Asante ni so wasan hu aha na ye de ahoho na kyekere man no nanso sa ahoho yi ba ekwanya ye fa so a ye de treat ahoho no ba kuin so no ye grusi ena obeshi Asantini ena Santini abebondua ena sese we nso ono nso ye fantini ono nso free fantima mu na aba wo obebobra Kofi Apia ono nso ye Santini o ena abeshia no ena ohia no na ye akra ohia no no wode opasem to ni trimu aja awura nso so agitu mu enti abra wane ne tiwo nyina awura ise won de wo hu ni se guy no wo empena na nso papa o ma metu ni fo se o meye me masem ti wonya abaako no wo se emfa ho ene de be ma ne be bia wada so pe no ni ti a watwa mu no ebre bi eduye ma awura yi ayonko bi efirama no ne bai ebre no phones maako enwotwe ya na tablet mpo eka ho enti wonya ya no wodo yewu odi ese wona oye kumase guy enti no je na de lock da suko bie ni ahwan da so won so ye se be ya ye betumi aton na ye de ahye ye adwuma mu ana se ye de aboye bra awura yi se krachi je phones no eno anu no o kire mu se ebre bi na wo ye adwuma bi eja okwa oba opanikunu bosome so ya etua ne ka oba ya ozimi wuraje na ye boabo no wo wura yi se wo bomu busia na odi akoye o maame fie bi na wo wi a wode na ade ama no sika no a amba phones no nyina nso so a akwa akodi krachi ho afei
ɔse baabi a no wɔteɛ na wɔ mu tu ɔwɔ hɔ a ɛna ne nipa yi ɛba a ɛsɛ ɔba na wabɛyi nneɛma no afiri dɛm hɔ ɔba a ɔpɛ ne mpena ɔmaa ne kwan na wɔse ada no a wɔba no ne ɔbaa bi ka ne ho yɛ a ne ɔsusu sɛ ɛyɛ ne mpena no mpena enti ɛberɛ a owura ne bɛsesa nneɛma no a wɔde kɔ no ama wɔantumi ankɔ bi enti baabi kropɔte a wɔde awura yi nneɛma kɔguiɛ no deɛ wɔanhunu yɛ TV ɛde bɔ daa ho yi bi ɛka ho afei fine dɛm nneɛma ahodoɔ afei koraa wɔse bere bi duruyɛ na nka ɔyɛ dɛm nkonnwa ɛma wɔde sika ma no so wɔmfa kɔma carpenter ni na nka wɔnyɛma no saa sika no nyinaa akɔdi owura yi hɔ afei deɛ ne ti a wɔatwa mu sɛ ɔfrɛ owura no a da wei ɛna ɔkyerɛ sɛ owura no ɛde phones no mmienu akɔgya ne papa ama ne papa frɛ awura no kɔɔ sɛ nkɔkɔ akɔgye ɛna wɔse papa ne sɛ wɔn pake wɔn dan mu nneɛma nti ɔwewɛ ohunu ɔde bɛma no afei yɛda ɛtɔ so mmienu ɔkɔɔyɛ a papa ne de phones no ada no abaeɛ no mede ma wo wɔse papa wɔamfa ama me wɔse mede ma wo ɛno nso kɔyɛ asɛm bi nti ɛberɛ a wɔde bɛdaeɛ no yɛtotoo yɛn nsa ɛde frɛ papa no papa ne ba no ɔkuta phone no mmienu phone no a na wɔse wɔde ama akwadaa no a awura no ɛkɔyɛ akyinnyegyeɛ no ɔba no ɔkuta phone no mmienu ama naano yɛbaa fidie so yɛbɛdii ho nkɔmmɔ ɛma papa ne sɛ wɔno deɛ bɛdii ne hɔ no deɛ wɔde aba ɛne yɛyɛ ne sɛ yoo wode aba nanso yɛsɔ mu ɛnyɛ ye adeɛ nwɔtwe na ɛsɛ mu mmienu aba aka nsia enti wo deɛ yɛma saa akwanya no kɔ na kɔfa wo ba no na fa ne bra nyame boa a wokua da yɛnhyia na wo ba no mɛyi n'ano na sɛ phones no wɔ hɔ a wɔmfama no ne TV wɔ no hɔ a wɔmfama no ne sika wɔ no hɔ a wɔmfama no ɛnte saa nso a wɔmɛkyerɛ mu na yɛhu sɛ ne asɛm no teɛ pɔtee akora ɛno nti nɛnɛ yɛbae papa no abadeɛ na menim sɛ ne ba no aba anaasɛ wɔ maaya okay ɛyɛ agya ɔho te sɛe ɔba ne wɛe Bachomba ni phone kra me fra me nya no menim fie poti so watimu ne phone wadum ana ekɔ no mfa me fra nkokra ɛna wa wonsa nim baabi a otie ɔnti kuma se ha and the mintiming show him because me fra phone ko de na minim ne fie so de mintiming ka se wotia na se wontia one na tena pen se fie efikrum and me ne try me hada ne ma me hada no kotra dan oni ma me nya ne kotra mu se me fi se me no ono ne ma me no na netie na so ne me papa no fie an ma ye dan na mitim te kire ya ne nya e kan ho bo ma me ne ma me na kotra fie ba nti wo ne krache ne ntena pen ti sei die wo hwehwɛ wo ba na unhu no na wabusa ne maame nso sɛ ne ba ne wɛe wo take for sɛ fa ne bra ne wukui maame kra ne kam ne neba ɛna yɛ dɛ na wɔ oyare am ejini to hospital ɛna ne yi no am yɛ sɛ ne meba nti enam apomuden nti ɛna ama na manko ba bi wabusa ne maame ne sɛ na ɔba ne wɛe ebi a wo no ne won kasa maame ne de ode no ma foforo bi frɛ no waka de na akyerɛ wo ho babisa ba me no sɛ na me frɛ kofi a menya no na de na wo frɛ no nya no maame no sɛ da bi na me sɛ na den nti me de me ba bi property a o te sɛ so bi a wo frɛ no maame na ne maame no pɛ sɛ obɛka no kra kyɛm de ande me ntimi kyerɛ onkwa burukyire so kwa burukyire so kwa bra wani momfa kofi picture ne nto so mame momfa ne nto so mame kofi apia papa se ye ya ye ka sei oba kofi apia ne ho asemo e ba ye e na papa e bo ni tofua e de kire ye nyina no ye to nsa frɛw kire se na phone ni bi e wo ho de wo de abai ani kura anso eye iPhone baako na iPad baako iPad ne kura de ani glass ne kura nso asan bie oba kofi na abaye de phones no nyinaa e ma no ene odi bi brew ho do ka me wa no kakra yi
So what did be brave? I saw what did be bremen. You are no cacray. And the same. Now why not the brem? Gay so on far from brave. Okay, me bo me patcho me some cacracker. On far from remedy. I had no bam because over uniform. On far from brave. Far from remedy. I had the send the phone how by me was over uniform. Busa on one. All the phone are common. Eh, then and you who's a phone on the hall. Me ko ka try ne say me phone so kofi ho ene me nyoma ne misika to on kan try kofi na meje me nyoma bia e wo no ho meje me nyoma bia e wo no ho no se wati obe friend no ne na ka se de be si bia no obe friend me ti wan friend me na me san call no ho e wo ni fie no se onu kofi aka se na we mienu pe no de bre no oni kofi akasa na we mienu pe e no de bre no yi be tre me say e we ni we pe na de bre no na me se me gia enye because enye phones mienu pe na me de ma no e 8 ti de aka no ade se ni na aso ansamaje ti manje na me koye papa afe wanya anu yie announce how ase busa bio o san busa bra wanim kasa gu bibi ni mu na busa busa na mami say wa busa no o wa habi me busa ni say tama kofi di was one say kofi di bra mi o me friend no ansa no oba ba busa say phone wo mo anase oba say obeji phone nam di phone mi no me di kira ni say eni ana okoye no empran no beka kira papa yi say me di phone ono no phone mi no aba be di mi ho a me oscar so obeji me se me fama no ana phone no mi hu na me di amano musan sama mi mente o question na o bisa me na se sesi yi me fa say phone nyona abaye yi se tobo mame mo no de ne mrem e kwankora wo no hu se phone yi mienu wo ho ne se oba wo ho be ka kire wo se ne phone so akwa akodi kofi ho ene ni sika ene ne nyoma enti frɛ no na gye na ade ma no ena aka kire nse wi wate enti wo hoi na wo frɛ no ene ono asan ba wo ho oba ye no ena wo ka kire ne se phone mienu enie ena kofi ede abrew ena o se da bi wo gye a enye ye na phone na ye nwotwe ni sika kora asan aka ho ene wo kofi ho enti kwanye ono fa so hu se phone wo ho no eno no afa ebusa o second question no na mentie na adentina oba se obaji no oba na obeka kire pe se nka ka kire se ebia kofi di phone abrani papa anase so wo bibi gia kofi wo na wo se nka here okoji no emprahin ana mimi ho na abaka se obaji phone emprahin se na phone se bi wo ho ana me chese phone na yo mo no ono ma mi won kwara mi ensa e wo ho kwala a wo mu ode ba nya wo nya mi ba ko nyi ba kusa wo mu ni ma mi ye free pa ode ba wo mu na na wo wo ba no wo na na wo enti wo de wo se phone yi mi de mi gina ho se phone nya kofi na di ma mi na di se kofi wo de se phone yi ba e abaye ba ho be ka kire wo se ne phone so kofi hoda onu kofi onu kra no wan ka hwi anchem kopi se omu yese omu jan ana odi bai se kofi agin phone na phone nyani nyani enye ni nyani nti wo fa dia ka no meka ho na mso ke ode fuma enti wo ka kire wo se phone we hwan na de bre ono onu galwe so on odi ma kofi nti kofi na san de we mienu no e koma no enti minim kakwa wo mami we na di phone brem se de kofi dia ma no ni enti min ka dia ka nka ho na de nti nso na kofi e de phone akwa no na se nso a wo mom no de bre na nko ntumi mfa nkoma ko na di tumanim se menyi phone min kan tire mi ba kofi no na on fa phone mre no na msi okay wo de de bre on fa bra na min fa na min kan tire no mi hu because minim na min kofi ni nkasa na mi hu na min nyi nyina enye de enka na wo se de ode abre no on fa mra meye den se wo se enye ni nyina no enti on fa mra meye den ono se enye ni nyina no na msi se ye no kra on fa mra na mi hu because minim fuku ana mi hu se de obi se ka no na on fa min ka tire kofi no fa ni nyina me ka hu mi fra no oti ho kofi ti ho na mfra kofi mini ko ye nyina kasa no se on fa fun ai won ho na eno ani we ana mi se ohima wati ene ejiko ana ma oji di koi eche na sa de bra mi nkola ni se omonyi nto ana nkola ndi tu onti omji tu o wie ni tu dem ho dem ho mu se no mbi twa hotas ene se na ko di ma me ni em ana mi fra wo ka cho se efia phone no wo so ba baji na mi se efia phone no
kan hu se obaji ye no wasan de aba na asen ade aba nam so nyam trene me hwehwa ba bia obia me hu nam de abro na aso hu na asan ko e tu ko ye che na me fra wo ka cho se fia me na fra no no fra mi se fia fon me hwehwa me hu na me ka se obaji ye no wasan de aba na asen an papa we wo no ire mo nka no kure mo ye ko hwefo pa nam so you fine ti ho na ma me ye hye nyama nyina wie me hwe ne da me yire nyama nam yi nam de tu ho baby dan on da sa ha bepim se wodi mba ha me di fon ya bai okay afei to the na me ka no se wo ba kofi open na wu mo fa kofi nto so na afei wo frɛ na enko wa tom frɛma to kasa fa frɛma ni mu se kofi na da so yi open no to nkrama kofi me hwe me ba kofi kofi ba bi a hye bi abra na no yire me kasa na hu se de sitie se ma mo kan no sa wo frɛ na enko kan ni nyina hyem na kofi tie wa wati kana obi ewu obi hu ni bia no ka kire kofi se me hwehwɛ no na ba ha no nti omra ne yire me kasa na ne yire fon no fa ma ne yire na wo frɛ so a won fa me frɛ so a won fa me frɛ so a de fa na me no kasa me fon kofi we wo de Asem Beba wo me pamo chao mo amowo TV ne so no mo nhwehwe na mo nhwe se munim krachi wo baabi a mo kan kire me why mo kan kire me mo mehwehwe no wo ayi ne so se fun we no e ba ye no so ane so 7 plus no any iPad ni nyina ne so o charge a eni so but eni ne mba emma eni so anyway ni nyina nso so but nemma but ba ko bi wo 5C no eno kwa na enwum wo so na metie enwum e wo so 5C ni de na eye adwuma but because of the lock that so ni ntina me to me fa nya hwe but na enwum wo so a metie enwum wo so ya semo me pam cha mo am wo so no mo mra na mo mehwe se owura yi a wo da so yi first no te hefa na no te atonsu S line enu otu free hokotena hen ho na ote sesi oda so te ho na wo nim ba bi ote ba me nim ba bi ote ankasa yes ne na fofo na mo so ote atonsu S line ho enti won tu kwan kwa aburuchire o Ghana ha papa wo nim so oba ne te atonsu S line me nim ohene me nim na papa na wunim oba ba bia se nti oba wunim bibia afa ni wo ada nti a papa wo na ya oba na wunim otufiri wo mfie ho no da ya me ha ma na ofiri mu da ya me ha da ma na ofiri mu no minim ba bi kokko da me ha so ne ma me ya na tena mu tu ya sa ma mi kotra kotei nti minim enye nkonkon na ebi no aye na wo ka se wunim be na papa wo na ne oba na nam wo yire nie wo nsu nie na wo ba baabi a wote wokuma me baabi a meti wokuma se me ma me abra mi ntanim baabi a ne ba Krobea ti wokuma se na wo wote kuma se wo ba ti kuma se wunim baabi a wo ba te eja Asem bi ha e kan sabi panifo si edidi nwie so yankasa nwie me ba no sabi nyamia sabi me be ma no ba nti wo pa no digbo ye den e ma me adakra wo kra kan sakula ni pa no di buo mami na se mi frɛ no na me nya no a na opa ni na me sese me ne den minim edan ko han dance minim edan ya na minim so omutim ne de no ne ma me tim a omutu ye a ofuri ho mi hun bi mama mi kote okoje busan mami se oji da man mami we kra okote mi huni busan mami ne ti busan mami se okoje dan e okote man han koje dan be man koje dan okote be man oso onkoje dan bi ama no eyo no ni nua ba ho e no okoje dan ni free otua ska e ma wo yire kra na bo an 3 million na no kan no afidie so pani ana mi kan se senka ade ayem yan se ono ni ha na mi yire so antimi amba me yire antimi amba e ya mi ya pa mi ka se nya mi ya na mi bo se mi yire bai ana ki ka sa simu ya ka bu ndi but wo yire on hweye wa hweye meba tobo wo yire hweye wa hweye abaye betumi ma ne de nsa abo ne yebo enimre afutu obi wo ho a wonye na dwen so obeye bibi nanso afutu obi betu obi no betumi ama na koye bibi wo ko ni kuro mu mfante no okaso wo koye bibi akoye no atu nani a e dia Asem Beba o ya kofi no wo ye ne ho asobra chie na ye bra na wonte o papa kura afre wa wo mfa papa ko who born dog yo kan na matuase nemu sede mami su dina se sade we nyono de brem no anu sitimi di Asem Beba
Edi asam na de baba. Wo ade ye kuda nya odia. Tobo enya odia. Enti wuntumi nya bibia edi asem bia beba wo. Deny say enya no de mama. Ose wo Kofi na de saade we brɛ after say ono ba wo ho ana misu say nya Kofi na de brɛ mi ona de brɛ mi enti we na asema de beba ye de aha dia me pa kyerɛ ne say se wo ba Kofi no tobo wo me wo dia wo kan kra wo ya makoma ba tobo ma me nkyerɛ wade wo phone na egu na nya wo dia very good oba na ne ho aka ɛna oba no so na de brɛ wo sa ba ye na de brɛ wo ba mo nsɛm ya mo kan twitwi wo si abaye na de brɛ eye yenye wodie nini abaye so se enye ono na de brɛ na ne ba wo ba na de brɛ miwa wo se wo san de maano de koi ene ono asan de ba ye se jetna nso afa wo se Kofi no na de phone we mienu ne koma we abaye se wonye no obi a ne phone so wotwe ne wo no ne wo na so de mienu akọ na wo pe obi a obesan de akọ na enye Kofi kro na ode ne phone ne koma no ono no okọ say masa me di phone watwe ne ma mienu na ade abre me gina conference ane bra ade nti na wo no ode bre wo enti mo nsam na mo ka no asem ani dance ye twa ba bibi ne de aye dance ye ode ba ye twa na minifie me ba na ode beja wo mo hweye krachi Kofi me ba yemfa ya dwene ni di oba ho montie yemfa ya dwene eni di oba ho se wan hwe ya ubedidi oba ho wodo wa won sa bebo wa woyem I'm telling you ewiase no mienu na ewomo ye wo tuntum di fita se wan hwe ya wodo won sa hwe enipa wo bebo bra ensisi obi mfa mmobra wo TV no da so wo krache ne ho na se ni ho bi da so wo ne ho se ye ka se wo TV ne wo ne ho da so wo ne ho TV no de ebiem na ka ho bi o ene akonwa sika 8 million akonwa sika 8 million eno ye den na akonwa sika 8 million ko me de mani so mfama na damfo no nya akonwa mame ene ende me senka akonwa no me fra damfo na so wa ye e de ama capture so me senka akonwa no ena de ebiem ena fan ena de ebiem ene misika 4005 ena phones no 4005 sa 4005 no de man so mfanya den me besum akotia mejiye ena me de man ena de man me de man 300 for 1 year ena sign bobo bosie wo me ame ho e de keka won e kodu 4500 okay odem eba mumre nie tamofo na mo hote sai Erade adom bibia boko oba pa awia yi me mo akwa aba na ye ne wahia mo de ye ne mu hia na ye de mo bre no ma mu sei a se ne ye bre no ne mo duru de tie no ya na eye nigye ene ahohoa wa kire se enupa ho dawuro e na mo bo e ma adasetie bi ene nso bode sa ma yen medase etie for ene atofo Time Herbal Center emre enie ye ka se Time Herbal Center dane damage mu ese ye adwuma ko a ye do oba ade nu buna habama nu ehini eye adwuma esanse hwo ne se ye ni nua na ba no na ye mfa na haban no ensa yawe na doctor woni mu de akeka nu buna habama nu ehini abom na ye de aye time enu okuku damiensa eye Time Herbal Mixture Time HH Herbal Mixture and a Time HH Herbal Capsules. Na wo penro yi bi atwa. Oko pharmacy shop, chemical shop and a herbal shopper. Ubenya Time Herbal Center. Yenro ni bibia ato. Nia wo pen dodo etunso. Emfa na ni enchum ewo Imrom Abidjan House. Afi atonso enso. Monanko Junction. Ene bia ya yutu no ton no bia. Ubenya Time. Enro ni bibia ato. Merofo je doctor number no na mnim se meka bibia obepesa obefre doctor wadwen be ye ontanta wo bibi ho mebo house wo obepesa obefre doctor na wagye nchemu aburu me die eso ye number no ye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edino eye TIME merofo pasa wo tie me a Time Herbal Center. Yenra na yesa asedi nkomo eye Time Herbal Mixture. Wo yo bia wutie me malaria akachiro.
malaria to ahyɛ so pa ogye ho a enye na ntontom ena ka wa oma sa parasite no na parasite no ena di nipadua nim abro ama na pie wodie no ani na niema pie wodie nani ema ho se wanya malaria ene se eja wutipaye ema wonum eye wonwuno aduane kura die eye dindi ma ho po awode wona ehyew edewo wo sori anopa woden na so free 10 ekono na waye mremremre wontimi enanto nante kakra bia na wote so hwe yare ba ko eba so a ensunsan so bebre ena ededi no ekire se enye yare ketwa enye yare bia keke malaria yare bia ne kono eden eno te ehia du papa edro malaria entimi enyina no edro no time herbal mixture me pachuti edini ye emame time herbal mixture TIME time herbal mixture so wono nom edro yi ebia eboa mo apom din esipi na esita eboa ma wugina wona so ankasa me no fopa enso so malaria so ewo fie ma malaria kwa aba ewo fie esanse se wo malaria kwan ema ne bo wura fie a etete wo ankasa de wotina form na tietia wo so me no fopa wotie me malaria ekum nipa yare bone enu nti men so obi almost malaria de say normal yare ye ne na net wo memu anum say eye normal ema esan say enyamfa wonko pi yare sabia enyama wonye mpa sana malaria tie esoso so do da kopena nka wato say tim wodu wani bebu yare foforo enso be ko hospital be test doctor be catch say eye malaria level na edru level foforo kwa ne kono eden sana malaria edi ne dwuma enu ntimi do fo wutie me edru ba ko pe na wuhia edru no time herbal mixture nemom enchina enya yare malaria ni bi ansana wakohwe time herbal mixture chi akwan esanse obi benya wa na efi yare na se yare so besua wo so a ne kono eden enu nti bon wo ba efi yare malaria ho ansana malaria na beto aso so edi wabro edi ubone edi wakowie bia ya ebusua empe me do fo wutie me dane dame tufu se abon wo ba atrema baako so wonfa so yare sabo kiti bebre enu nti obi won ma yare a wo bobo so na se hawo na wo bobo so no onam sa hawo ni mu bi enu nti so se me de free show me ho ye me nyare me pa cho wo yare pa esanse wo yo ti asefo na wo didi na wo nom wo di awie ya se nkoni abanko ade yare hinta wo nipadua nim ansa na be pie wo wedie no ani enu nti se enyam pie wo wedie no ani no enkasa wo nyare hwesa wo benom edu efre ne time herbal mixture na wo de atu malaria no ase ewiase nso ade a ya ne se aduane si wonim yesimia woni no edi mia woni di nso wo eyare hosem ankasa kasa bi ka kirewa owure ho ankasa eno ntimi do fo wutie mi dane da hwese obetimi asankwan be ma bi abo akohoma ena akohoma ye nso ya ankasa na obekọ fie na wontimi eni ya no aduane ama osimi ntimi eni manum ato oba bi begina aduane ho be no aduane saa obewi osmenum ato se de pampan ni si bofo am so gisa de chance na metimi edibi menua ba wutie menua be ma wutie me pacho ewo se wutimi edidi ade ya ne se sika da obotom na wuntimi ento aduane enie enye se bi ye obi sika o wo wusika na emom wonum aya akwanside ede ama woni unipadua no ebane sa nipadua ne ye ha ye fono nso abubom eni so bre besoa wo so wo ye obi a wo ye gya ho adwuma wo ye obi a onante awiem a me pacho edro wo hia time herbal mixture ebebo asiesie omoja na edi amount ebebo asiesie redie na awia na abo moja na me pacho eja na wo ye ho adwuma amachi mato aba omoja ne ho no edro efre ne time herbal mixture ebedi dwuma we nyina edi amount kane ne ye se bibidro a ye se ne dudo wo yawe wo nyawe obanumbi eno na ye moja adwuma eno na na esiesie nipadua no eno na na etu yade bia se wo dwonso na wo tim fifire yawe na ne nnamu no sana time herbal mixture etie eno nti entene fe enkase eduro ba ko pe ne sa yawe bebre eduro ba ko pe wo ne dwuma edi bebre busa ona na no won kan cho edua bia wo ne dwuma edi bebre eno nti nya se bibiduro ho odin ebibiduro mu odu eduro no time herbal mixture afi time HH herbal mixture and time HH herbal capsules eduro ye woni nsuo ene woni topa ye medofo pa ye ntoni mienu nyina emomu se wo pani nsuo na wato open topa ye na wato esanse ni mienu nyina edi dwuma kro na obi se me pedro ye nsuo obi se me pedro ye topa ye doctor so obi ani ni test eno nto ye mienu nyina open nsuo na wato open topa ye na wato na ni dwuma edi ene se ye de boost immune system ene boni pedro na ba efi yare ho immune system eni pedro ne hweso ni immune system eni pedro ne ba
boni ebo ni pedua no ba efi yare eho eno ntimi no pa wotie me sɛ wopɛ sɛ wonya asetena pa apɔmden ɛwɔ mu wopɛ sɛ wapɔmden no ɛsombo ɛde ma wo deɛ a ɛne adura wo hia ɛyɛ time herbal mixture anaasɛ time herbal capsules boost immune system ɛde ama wo no woyɛ ɔba a wotie me wonya bacteria bi abɔwura wahemfie nom ɛne ama ɛdi wonya wahemfie kwan no abie nsuo egu ɛnka ɛdi akyire ɛnsansa yɛ bebree ɛwɔ nantem ɛno nantem menua aba wogyina nipam kura na wotiti menua aba wahemfie nom ɛnkɔ yie sabi sɛ wotie me na sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ ɔbɛsima yɛka sɛ ɔbaa mu ane ɛde wo ka ho wosiesie ho na wo mu ɛyɛ de ɛte sɛ alewa ɔdɔfo tafere wo wia wabɔ n'anum sɛ tototo akacho so mu odade a ene me nua bai adwa wo hia eye time herbal mixture anasa ne capsules ebeboa enwo hifon edini obeye obesima obemua na dane da odofo ebekanfo siesie ho fa eye buroni wo pieto bi a wo hye toilet bi anya wonko na wokoso be ma bi na ne kodi mpaso agro anase ensuo bi mu a wakodware etimi ma akofa bacteria ne nyina eba ensunsa so boni we nyina hawa mbobo so nyina no eho na efri eba eno nti oba edra ebeboa wo eye time herbal mixture anase ne capsules afa mi nua bema ho so wotie me bema wodwonso a wote yawo ye mi nua bema bi dwonso a wochimo ne se aduasam yense osemienu ne nyina wo behu obo ne sa no sei bema bi dwonso a ne nan etintim fom me mambese akua bronya da bia ne nantini stinsi fom da bia ne nanso asisi fom enye ono a yawo bia wonam a wode adwonso no mi nua bema ema yemfa rubber ento bema esanse ye de rubber to bema mu no ede nsem bebre ne sanso eba akire enu nti sa bre ya sa wodwonso na sa wo chem odwonso a wo bre odwonso a wo fa ye omudia ene adura make kanfo ede amount eye time herbal mixture anasa ne capsules ano ye ni nyina kowie se wo be boost immune system esanse ka wo use wo wese fu wo no ewo fom eno nti o top ne app sa na fon credit o ye no me pa cho sa na ni padua na pomden nso ye no dane da boost no top ne app se de be ya obenya hoten ede akodi Christmas ebusua down enma ya de me count wonum no obi benya na ifiyare ahanam do besie ene doctor ntwetwe nkomo ginchemu abu me die eso na bisa question ya number ne ye 0244 417 669 0244 417 669 edini TI MEDase time yenso yedase obapa arofo time herbal enna ye call onomo akache no awiai maka na nenso mesa aka se wate de ye de aka eye wanamutua ubetuo na wakope enu yi bi na wato na wono nomo a nokre mese wo se ebeboa wo ena wiai hega tachi mensa ose nana Krobea enkomo amudi krache boaten no I pity him ne ho ye mmobo ebe ye omobo ejei Rosina eno osana boa nana Krobea yi Kofi Apia capture do papa ya eye ne yere eba na ni Kofi Apia no ompa asempa bi no onka nkyere wura no kyerɛ sɛ no ewiase emu nsɛm dɔɔso aha sɛ papa yi ne bu afu ɔwabufuo wɔ ne mu sɛ awura yi se odi akɔhwie enti ɛyɛ atenie okay tobo maame mfante wa ha monkɔfa ne free reception hombrɛme monkɔfa maame mfante free reception hombrɛme na saa deɛ wei menhwɛ adeɛ bi ene ho asem kakra bi wa ha oba de achia me nso wa ha oba obram na yenhwe na yenhunu se sa afum yenu wei yenye se ye de ma abaye yi etiefo mu betu ye sa afo no ana ema yensom na yenka nkire wura yi se ni TV o ne phones o ni 800 ne fine ene ne 4500 onkope na ade mubetu yafu se yentu awure sa afona na nioma bi wo ha sebe wanhwe yi a ede asem
ene bebrɛw ɛna we fit homeopathic clinic for ɛwɔ Kumasi ahenema Kokobe ya na ɔno Benjo Max company no 18 mu junction ne so a ɛna fit homeopathic clinic ɛnso ɛwɔ ɛnɛ ɔno mo specialize ne saint ne sɛ wode yadeɛ ba wɔn mo nkyɛn a onfiti preko pɛmfa duro nkawo ɔno mo yɛ hwehwɛmu mapa ɔno mo wɔ mfidi a ebi free India nyinaa na aba Ghana enti wɔbɛ check your nerves and no na wɔhunu baabi a yadeɛ hyɛ onua na wɔde waduro ɛnso akawo enye bibia akora nso no wɔn waduro wɔde wɔn nsa bɛkan ɔnam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so onua wɔde bɛyɛ ho adwuma ma yawo a woteɛ unom penka sɛ nipadua mu entini mu ni nyinaa bɛkɔ sɛ stroke yade atwe to fam wayɛ mrempam asikyire yade bi ɛyɛ sasaburo bi ɛyɛ ani ho haw anaasɛ enemu yade bi no akote a Brafit Homeopathic Clinic na omwawo one number ɛyɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 969414 ya Bolivia Enterprises so ewu Kumasi so for line ya alignment ho onmo nani multi home no edi animhwe no na wonmo the future life smart food enso de aba se emebo yen ho ban na moa yen eyi yade mfiri yen so me pa chew aduane we vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ya hodin mu nura se koni paduane mu a yade ntumi ntinam eno no omde ayese aduane enti bra ohaw yade koda na abedane ade so adaw so be kire mu kire yen na yenhu se ye ma future life zero future life oats ye ma motabella ye ma future life smart fiber da future life protein o yade na abechirem na bechire duane a yemfa ma wo yade no bekwa amwanya ho ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 we midima for herbal clinic dodo na abone nsamrane Dr. Type da so papa yi obakumasi abu akwa agogo a ehwa no wo no di ne dwuma eye wo best herbal clinic a bibiduro krogen wo de ye na dwuma enti se wo ba na yade a wo de akonante a hoto ama no obebo at the time wato so ama wo eye hepatitis A B and C stroke yade de wato from kidney mu ha wa ye mrempam infections bi tete wanya hawo prostate mu pressure hernia stomach ulcer fibroid anase unsabu munye o pa wo emma o de bra medima for herbal clinic Dr. Time da so na papa no omwawo frɛ no 0244 77 4282 ɛna 0245 61 6336 awiai Lactus Enterprise Kumasi kurodua yamu ane yewo aseda house kwane so adum anuanom yede abruchire abagana yewo PVC pipes bent fittings yewo Turkish doors yewo paint chandelier light yewo wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WC's normal bad boot ni nyina yobi yewo bathroom nioma bi tse telephone shower ne set complete shower bathtubs jacuzzi basin shower glass corner bathroom pine toilet roll holder any water closet mirror water heater and a pumping machines you tobi ya nioma ya dia bani nyina ya abruchire nsa no eye papa ene bone da form enti contractor ifiewura mason electrician plumber wa wudi ewom bia betode ye papa no Tyler mu nyina mo magibie why number ne ye 0242 61 6585 0242 61 6585 Ewurade fie herbal center a traditional doctor mankwa de dano papa was ni bibia ye natural se wo ba Kumasi krono mbosi a oben Red Park why na enawia na deso ne koda nda ye ni tri wanya hawo tri ni mu akwa ahodo e wo tri ni mu no se chemato bia babi ho a papa ne de aduru nwanwa bia ba wode ye tri mu adwuma se wo ye obi a enemu yade bi na etete wo wo ye obi a mojabroso efom yade bi wo so
sɛ wowɔ ulcer typhoid malaria stroke de wato fam wo nipadua mu ya wo ntiri mu twetwew wayɛ mmerɛ mpam opa wo nso nsabuo mu nyɛ wo de bra awurade fie herbal center na papa no ɔbɛboa wo paa ne number yɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 ɛna MSP 30 ɛno ɛyɛ duru a ultimate clinic for ɛna de aba yɛse wo nso wobɛnya pain free menses MSP 30 ɛne aduro wo ya ɛma nko ana ɛnom ɛyɛ menses ho issues so adwuma woyɛ obi a wobu nsa ɛyɛ wo ya unsabuo no ɛma ntoatoa so wobu ne bosom wo ya unya break 2 months ansa na wasa abubio obi nso neoma wuhunu wo menses ni mu no wompɛ obi nso de menses ne makra obi de ba ye very heavy obi nso buria na awotwe no asa abu another na awotwe no asa abu enye hormonal imbalance bebem ebema wo ho aye wo den se ovariances yaka kire ose ebi anyawo ebi dem fibroid yaka kire ose bi dem enti wo de kɔ baabi eto ne eduro bi ebɛn na kasa wo pɛ MSP 30 eduro ne ye pa ultimate for this eduro yaba number ni eje eni nkyeremu bi a wunya no frɛ 0541 727818 0541 727818 maame fante o te say mia minua ba mina edu aka maame fante enne eye me dekura se wo ba se mfantini kase wetwa akohwie papa idi oye santini ose fantini no edidi natem wadaroma eno no ekire sei akohwie no brebe ne yeka that's papa we akonja dama okay oh why be today it was in say anye fantofo ya azokol na ye kasana na ya odan kakra ame mama kede ye kohwi no obekede bia impako na mbo bla na bibi da wo santim ndam na obi a wobaka patenye yese ye kohwi a ebia da amam ade no mfa amam eboa mfa ade biala mfa amam eboa enye ye ade ni kohwi no oche de eboa mfa hwe mfa amam aha ebalata ana won so wadi no wakan say wudi akohwie no sa na yeso ye de kede e kohwi oche de eboa mfa hwe bia mfa amam inti nyate ni nso na wo bakra onya wo behye no da because beba kumase ya no adeton me na bibia na mekada we kohwi no se mama fanti aha wan kada mu ha e kada e kohwi mpako no atade mbobra amsa me dada ma no se ade me fa man namsa we kohwi panye sisa na me dada me da mu dam no tintenye da wa hye na ho ba hye na ho ba ai ti papa eja hye sha wa ho ba ati ade na etinje na wa ba enwa etinje na obent na okada ida ko shuna tade eboa mfa hwe bia mfa man mo mate me da se wa me fante piafo ena wi oba de achi amebram wa ya de ma me fante wa be kire ya de kakra enti papa ma obumfu enya tenie media mawo onfa maame oboa onfa maame meni watem okay enti sese ye ya ye ka sei sa fon krache no de sese ne papa kra so ofre na wonya no ne de keke ka ho oba de enye dai yo akra medasi akra senya ye kano no ntina ya na me ka me bu bebi a na maka Krobea Asante kotokose Krobea Asante kotokose ya na ebinom entemase omo ye sports ana se kotokone has last me kan bi o TV bi so obi fresh identity da bia kotokodi na mebo na me nka has me kotokoni ana obi a me ya amamre program o TV so na me ka Krobea Asante kotokoni ntina me kan ya na me disi so no e wo senia abusuakuo bia ka wo masem a ekire ntina me kan na masisu dua se Krobea Asante kotokoni ka asem we eni so obi nka ne sa se na Krobea Asante kotokoko no so ndi mfantefo ka wo mo de a endu Krobea Asante kotokose wo ye kohwini a no hu se Krobea Asante kotoko kohwie ne ho asem na me yere meka mfantini se wo ye udi akohwie a ete se udi atro ana udi ntro
aha na yɛn sɛ deɛ ɔka no na ama na se papa yɛ afiri mfitiaseɛ ebesi sabre akra baabi a kofi apia obi a no ontie yes stubborn ɔde ne papa ɛne ne maame akoma na edi agro nya awura yɛ o ezi hwɛ papa yi yɛ frɛ no yɛ hɛ aseɛ frɛ no ɛne ɔba yɛ ɛnɛ dai wɔsan wɔ ha ensɛm a yɛ bisa no yi asɛm bi wɔ hɔ ankanyɛ sɛ ɔne yi ano kofi apia wɔ ha anka asɛm yɛ twatia ezi awura se phone kofi apia na de brɛ no ɛna papa no to se awura na de brɛ no edika kofi so wɔ ha ɛna ɔka asɛm na me de kɔma me papa ana me mfa phone bi an kɔma me papa enkanya no ani enka papa yi hunsan ni se wono na de papa yi abeto asɛmu ama saa abre yi de ekoso yi nyina ekoso na kofi apia wo penkwatenten adi so a menye saa de na wo ye no ene ya ma wo papa no ankasa atonkra afra wo afidie yi so so de wo papa abeto adwam wo papa so wo frɛ wo a ɛma ɛba nso a wo mfa wo hwehwɛ wo a onyawo wo maame nso se sɛ de wo papa kan no no wo nso wo frɛ wo a onyawo ɛkyerɛ sɛ wo mu nyina hwehwɛ wo fisa wo de asɛm aba abeto wo mo so enti enei papa ya atonkra yi e de frɛ kofi apia baabi a wo bia sɛ abusua ne hwehwɛ wo bra no mo fa amra wo tek na be yi wo ho ano sante sade a na kyɛ sɛ nia awura ne kan nyinaa yɛ nokore efiri sɛ Krobea Asante kotokota atetesɛm wo wei ya na nya nokore kora no ya na nokore kakra bata ho anya bia phone ni mienu aba ya ɛkyerɛ sɛ phone no sɛ na yɛ nwɔtwe sɛ na yɛ den ɛkyerɛ sɛ phone no enokore bi yɛ den ɛwom papa yi ba yɛ wɔ se phone ni bedi ne hɔ kora mfie mienu nie ɛkyerɛ sɛ asɛm no ɛnyɛ na awɔtwe asɛm ne yɛ ka ne ne no akyɛ enti ɛkyerɛ sɛ enokore bi wom enti sɛ yɛ nokore sɛ wotimi fa ɔba TV na wakɔtɔn na no kura minya ne te yɛse yɛ o yɛse ɔde to ne start o sɛ deɛ bɛn kura ne TV bi da ne start ya na so wɔso wɔtɔn wo sɛ deɛ yi o aha ebi kura su sɛ ɛne yɛ saa TV no a krachi wasi so na obobra na we nyina ekoso na so meyi wa no awura si ne fine jata ba so won ne kasa wo se fine ne ba ko de wo wa na zedai ba ko de wo ho e kire se de awura yi ka no emu dodo no aye no kure ene da bia me kasa da bi ni ane da bi kanya den te se ane eye no kure enye no kure ka den mmere chen se wo be kasa eye no kure Krobea wona wafa phone no obonso ogina hodin enye wono a enye mia entem yenwe ho ba wono a obedwe ho ahunu kwan obefa so eni kofi apia se wutie yen a eni ekoso no yam ya je di se wabu awura ikwase a se wabu awura ikwase anso di a oba de yemu ni kwase asa se ye hwe animu na wo yamane na wotwe se wanfa ne yama na ama wa meyi ni ho ano a ye be kire awura ya de bi na wakwa akoye de be sie de obi anfa ho awura no one untimi nka se onene nai ende ka ho fine mini how se wo chewu bibie mini how na TV ne de wo se wanfa anchew wo se ye tu nanum ana wo be fa ye wo bakura wo de wo mpana ne ba be fa ye di se wo de ko bo wo mpana ne dem se wo ye den ye de ye nim enti se we nyina chi na sabi wa nya bibia ama wase na se wuja ya sa abon kro no saudi ya wo ye chef ensam a ye tete kura bebrebe saudi ya wo boaboa no na waton wo boaboa no na wahyehye ne wasiesie na obia wo pɛ no na waton ama no saudi ya wo fa ni TV ne fine na akoton ye no enye no nko ane ye se woton na ndie de be ka ho asɛm akire de woton ni nyina ekuta ye nsam wa ya wo de no na woton eno na wo ye ho adwuma na no de ye nka ho asɛm wa ha enti se maame ya wo yare ne ha me because de ye keka nyina ye keka funi ye keka madampan se nyame mfa sa ama se ye kire awura bibi na wokoye na bibi tu kofi apia se kimu a maame na ne ho akire no obata ye se ensuru nimba bone ne yembe hyehye ne papa de awura yi kan se ye no kure na wankɔ baabi ampo na ye ojai na wosuma ne nisu ogu fom ya man a bia wonsu don hwiri bia wonsu ensem yenu bia wonka na waka gu kofi apia so a na se de woka ne ye nokura kofi apra bra bopa so obe shan ne de na wie ya no wa hwe ye obedidi ma chi se didi ma ho saa ama na wie ye no de be sie na asi eni so obi ti a wonka nkire kofi apia se de wo ye ne nye de ntira meka se enye ne se ye frɛ no a ɔma wo papa frɛ wo a wo mfa
wo ma me frɛ wa wo mfa ɛno na meka sɛ ɛnyɛ sɛ wo ba na abeyi wa no a ka bia na di awurai kan kura nkante sa wobetu awurai for sɛ saa fom yenu we wonye o dabi kɔpem sɛ Kofi Apia bɛba no wa ma ɔmfa ma papa no ada obehunu bia ɔmfa ma ne nka ɔnsan fa ma Kofi Apia fon ni de wonsom wonsom sɛ ɔso wɔ ma ɔmfa ma Kofi Apia sɛ Kofi fon no a ɔba no yɛ no bɛgye ka ho ne ɛhu sɛ wagye nwɔtwe ne nyinaa ano de kɔ no wafa nkonwa no na wafa TV no na wafa ka ho ne atu awuraifo na wɔkɔ we ogya ma nyame kra na ayɛ de nyame bɛfa ne pia no na wɔde ayɛ adwuma sɛ nyankopɔn so owi so pia ɔwɔ bi ɛwɔ kakaduro ɔso sɛ ya